ebusuafo media awo we eya no bit asori dem se ko bo mpaye so obenya ba ko pe se ba ko pe kana se boy ya fo krampa akwo pe enso maami de we hu sa wo ya o we ja ne ba atu atwene baabi atu ne ba atu atwene baabi ama afi de o so ba baji ne ba oba ehwe ne ba echi akwanya oba enso akra no nsem bebre na esi ewo eho na be man so no wo yenso oye galamse ni na galamse fo nso de omtumi ye bibia bi nti asem na esi no na mpese wo mbua me ne enkonko tie ana say this obuam ne ko hwe akra no ede ne ma maame no ene eye papa bi nso no nso de one ne yire atena on de wabobra oba ne bae no na wabobra na wie dada na oba na saje japade ne nyina hwe papa yinsem a eno nso yenkonko jacha japade yin fa mama papa ye ena nkumafo bi nso de omosom de ade omo ya ne say omo se ya wawe oma yi na kuma niema bi atso gwabontin a eno nso so obabua me ne akwa isa niema no agudamu no isa me no mienu ana ebe yesa adwuma no nso de enkonko tie mu nsam enye de emra ne ba obese tie fofra esa ato aso Opoku Daniel nim kakra aja poku madam ewie de boko na me ye adwuma wo sehwe na metietia me nsam kakra ade beto asase e wa twuma ko fundi Oyerepa FM 100.7 akusuku eti me wie efie ni sie no na me yere nso sa me na obedi brekum ho no firi ti se hwe na me hu no ware no na obedi brekum na mka kyerɛ sɛ minti ma me ma ne nkama se fie sa ti nyame adome na metima ye bi kakra betenam na behwɛ nkura di school ti me de nkura nan ene firi brekum mo obae ti obae de papa de na ma me nyina e bi gya ye nkwan biduru kuma se abontene so ha atwuma ko fodua ho e de umbesu ye fie ho me de me yere tena fie ho mire bebre kakra ekɔ anim bi mfie be na enum ko be nsia so yom na abrantie bi ebesre abra bi na besre dan na baba na besre dan na oba na abrantie bi di nachi enti oni abrantie ni na betina misa baba ni nua yom na baba na so waware enti okɔ okunu ho ewo sehwe na akra no se ne o maame tran ewo sehwe ho bi efro fo sukurum na maame ne ye odifo Pentecost mu enti aba asa ne maame ne tran enti mam akra no besre dan na ne maame ne titi penti maame ne dan na ma ba ya enti oba na abrantie de kyerem misa onua na so ma abrantie so beta na baabi yɛtene yɛtu yɛ nyina afirifie hɔ ɛwɔ ayi tano so nti mema ne baabi ntena na onko school na kasa de abrantie so no ko school wɔ widi ba hɔ na abrantie de beta sɛ fie hɔ ti abrantie ne try kama yɛkɔ asɔre a estate kofodua central Pentecost yɛkɔ na akora no na ɛfa sɛ Sunday school for no kyerɛkyerɛ ma de ti abrantie didi yɛ na sɛ nam sɛ sɛ bi so yɛ obi die yi a na wo so die yɛ yɛ nam yɛ ma so betuma kɔso yɛ obi nkyɛn when baby ada you wie school wie no da wase okɔ ne baby ti manfa dan na han abrantie abai wa ne firifie ho no manfa dan na han abrantie no ka se sa ne tie dia on tena ho kosi se tam obi wie ne school enti kasa de yam ka kyerɛ me yere se abrantie no me ma ne ye maaya me suro no so nipa ye ne kɔ asɔre de boni bia enim na fie ha so me nkwa na me si fie no new site me nkwa na te fie no se bi abo wo kora ba fie ho a abema ho sa no betimi kora ku na maye Oyerepa FM ne nipa me tena kumase ha ena otihwa ti oma na me yire fa afuru okɔwo ya na okoto ye da ba ko se oni abrante se omo wetu me badini kasa ni nyam na me mini ho mo sehwe eti eda no frɛ me eda kyerɛ me ofrɛ me no so opoku na wona wo se me nyina mu nto obadini no na me se eda me nti se yetu me badini na ka hani haide se nkanye kwan bia mini aburu kyerɛ ka betima ba na wo se o yire se yetu akora ni dini na one abrante le ka ho na mum akora me nyina mu na yentu akora ni dini yentu ni dini na ba bia wo no ye fere wa yenya na mbusa nse na yere de to hwan na awode de to na ntimi metu me badini na mentima madini ne kora se mentima mampa phone so metima aka o se edan ka che se Cynthia wada me nti eba sa no se ye ma asori mpanyimfo tia eda no yebetu na say because wonya problem wanhwehwe kyela sana o gina mu no okay me preso enti me ba na me bu afu na eda nso ye Christopher de yensa be yemfa ntu dwasa enti yensiesie no fie na de wutwa antwa yi na asem no kwa ho e wo ma no san fa afuro san ba nyim second one
osan wuye no na me hwe ne ya wona metie na na mahu se enoma enkoso papa ti sa ne tie dia ne betra me nchen wo sehwe na baabi am ye adwuma no mapen school mu kwan mankora no cause na SS aba ho na isanya district capital di SS aba ho te kane no na enkora nketwa na wo meko school asema me yene no beka kire me se ye bo bra ko yenim ne mo bra nko ye chi ho na me di wo firi betra kumase abontenza na se ne no mama ye de na se bese me nkokoto abrabo no so na se wo nko dia menti ase ko bo ne papa amane ne maame amane wo birikum ho ma ni nua be ma ba ko na wo kira de e ka ho bai won de kasa ya anadwuni nyina na ma ade chin amfani tranye ade chin mu asem obeka kire me se me kura onware me bium sa me so na me nua mpanyimfo e wo me nchen enti na oni me nua kuma kakra aya kasa kakra enti me oni me nua kuma ne ha mo no ena me pata me nua no twe sika so ya me odbitwa me nua enti me pata me nua no me na petri ena blog bitwa me na me na ntini eyi beta edi mu na kire se me pra moja eti e ma me na ne be honon ayro ho se ba bu se afa ba me be nya pressure me na ma na metu ahwe na afere hospital ne hwe me enti hwe me kakra na papa adanfo ba ko se hwe no frem se bra na on to aso papa ne oye habanuru to papa ne kire me na so a me da from 8 months ansana nyame ado ko won ansana mitima recover na afi me rete wo kakra tina mini ahoda mitimba kuma se because me hwe me ho yare na e cancel di mani modwo because tama na me si fie no me to kokoo nti na e de companies kakra e wuram nti eduru se auditors ba ma ko apply loan bank na me de atokoko na fele nti eduru se ye bie me club na ye di wona se koko kochi twi koko ne sa kojiska uska na ne be fele ne twi koko na sa na me gi seed fan na ma san diska bi akoto bank nti na me ye adwuma nya na me kotete kan kakra se de eja manimu wase nti ekoba sa awie na afedie wo bai waja meja Mr. Mekurase ana usifie no kan se ne tie dia ne papa ka chim se na be ma na so ngwa ne bim kasa nyem so ma pebo sia o bank asan dia be ye store wa bu akwa bie container kama afa no magum a otia na se bia manya bia makoro benya bia to aduane mankora na di because yiko adwuma na e season work tis e many ni hosa no a untimi nye sekati tu bia ti container na ya nya da benya consequence bi dia to aduane mankora na di awero ho se be wuni se me yire ton container na minim ho hwe o ton container na abra minim ho hwe afe me ma ne dan me dia ma o se nkora ndam ko school no wasan ne dan ni nyina mo ma han afe me hall o me ba ya wasan de blog otwam na kire se efie ho no me papa nyini na me dika wo akora ne ba bi ntina me wo no ho eye se hwini mi di paaro na akora ne hwe dan so mi yesi dan no e wo kofodua ho ti akora no na se wo mu hia bibia akora no a sika akora abete sane akora no wo de ahwe me sinfo no mo ye adwuma no kakra me ba ya ne dan wo de ama han asema no kan de sisem ya wo ba dan na ka be de man fa wo ba de ne ma han na se wo ba no kra nkoda bia me die nim na mum sa akora ne ko school sa akora no ho kire nti wo de ayi abanoma ne de na ma han de nyesa na ye ya de no ma akora na hu se mi kra mayi na wo mana akora so ma me tede ma me na ye 1.5 year tibini akora na tena tafoa ko se akora ni nyini wie training college a se akora ne kira de e wo agogo eti se wo de sa ba de na se mini ho akora mawu a wo beto akora na to akone e wo fiori se akora ne majapade akora ne nka ho ana ti wo nkwa awoma e na emfa majapade o so na ye panyini na de odi kan ya nya de otoso nya na ante na amasem no me kasa me toa ense Penny Daniel uyire waware ni fiese oh we were more than almost 20 years more than 20 because you panyini ko be almost 22 years or what any free sehwi hoba kumase no na wo ba fie ana me ba oba breben oh weekend wife na anye weekends bia ne uma bia be unse ye djuma ne dua koko tab ne dura koko ne tab ne dura untimi ma feel regular because it say all store te bia family uhwemu a breben na obehu yere bra me ma dwene ba me hoso se na me ba na me ni bone adwene bia ama no enti tama kira ma dwene ba me hoso no na che se wo hwe a na asebe no na mfa se na ache kakra na che se de oyese oye nyina wa ya awie sa oba anyem na wakogina sorry dem ato badini na ne kunu nim na ehwan ba ane ese ono an ebitima ayi an da bia so so busan sa wona wo ware no ana ode na betena kumase o ka kire bi se ode na to ne sofu bi wo bra wunim na oyire ne wo ewote oh why na yi ne hospital na me yi ne hospital konfa nochi e ba sa akwa na da wo hu ye na akwa na nan akoa enti akwa no hospital ho e hwe no ame na me bo ho kanyina ti ye de no to bedi an wunim eto aso sa mienu ni nyina wampe ho asem anka first one no me pe ho asem ibusa no oyi anu se osofu ne sofu e wo de to sofu nem asofu ben ana minim ensem no ye
kikiri kati e dan na no tum se opoku mpa ni muguase bia ye wo no wo ye panyini wa asore bu kakra me ba Sunday school teacher no twe ana o say Sunday school teacher no twe ana no twe wo yere no oh akra ni na megidi because akra no betra me ncha no nim se that's a boy an impra na akra no eya abemu no abemu akitikiti na o timi tamina mi kete ma no ana na kom de na mi kete ma no mi ba kete na mi ma na akra da so akra ne ba na kete kra no oni bi me na mi kete o jiri se Sunday school teacher o betimi atwe wo yere sa oh abemu akitikiti se ono na ma no kwan se David die no adan we Joseph Edeko Prof say oba na man scholar Potify no ho anti o emi ti anya nwanwa cause oba na ntima kan ka akwa suru ana o se kotu di ansa ba mu an se di nachi ansa ba na se di nachi ti yenwe bra kikiri wo fie ho a wo pahwe ma wuntini ho wo da form na say da form almost be 8 months na ba hwe wo da oh se yo si ho why si wo da sabe no so jama warranty ti wo to wa wo ba ye no efie no wafa afie no wafa be 4 years in means if you because me life me ana ono a chem de wo de ama ono a de fie na bono bo se de dia wo de wen me ni bi wo ni bi say nenyo na o si de no ba ko ma si de ba ko ma ko de na e koso no e de patapa asem ne akoma ekita because tama asem ne si ne papa anim o ka che de papa sa de papa ye kwasea titi de papa atem ne maame baka mi odidi ne maame atem enti saa awofo no mienu no enti man kontrol asem no kora na enfie nan wa wo fofora na oh se o last one na ware ngu ye no be mienu na sese mienu no wo nye wo huntum se ye wa ho oh da o hwe ankora na nyawa o de se o na o hwe me kwa bra wo ba fie ho na wo hwe wo fie ho na se na ho aye sese a oh sese fie no ono aye ne se de fie no ono ape na oti aha ye ni fie ho sese me pese me hu mfoni de wa ye fie ho me hall ho no na my dane kakra dane she hall or the blog akutwam sese chese wa chemu ana ono aye chebe se de ono ape enti o ma wo say ni ma se bi aka o ma me hwe ho ma wo se ja se na 3 bedrooms wo different apartment na 2 wo ho na me dane na o the blog atwam ti ade ko odi twam di aye ne de ene ono ani wo ba hin na woda me ba me kodam papa fie wotafo anti sese no wo de wonkwa na nyina wo je bosia koko wo hwe nkwara no wo de fie no manana na denti no waba se de nti amaba ne se ba bia ese eri to a efi se me nsa beka me fie ana ye be ye be ye bia ba bia mo de to e be ye bia mo fa ntoma me de na wadwen ye osisi a se madwen kire me se de ba bia mo de to a e be ye bia no de a wo de to a e be ye bia no me pene so me di problem na fia sapoma mami auntie sapoma yes yeah good afternoon I want to say me ba cho nya me adom na nso unim ora Daniel Opoku me ba cha oye odianya me ba cho ye me ma papa oye o ma papa na me no ka say utini fie me ba cha dia na ba oye o ma papa me ba cho na me na next year me ne ena wo ye me wie school no me wie JHS ena me hu me ono ba bia me na na afu na ho no nso ne papa afu ena odi hu mi aye tena ye na do wo ye enti afa ye drum mre bi no na aye say me nte me ho ase abam na kikiri aye oba bia na o se mempa me wompa ntina me nso me obi a me mpe hehe tefe duru baby na hehe na no wati na mka chere ne se me de enimgu ase ne na woni ne nya issue bia nso anu wakobo ni nuanu mama ne nti da bia na me ka chere ne se on susu ye be ma wonya issue ana de kwa ebusu me a me ye oba me nka ma asem nkire me ma me ana me nuanu wan hwe ya de o ye ne da ma asem bedu me ma me ana me papa enim na da na aware ne begu bana me kan no nya no hontias eno sapoma de na ye na se wo mpna bisa papa ne ko edu odi bo no se mo Pentecost Sunday school teacher bi betena fie ho
afei wowoi na ɔno ukunu na ne wawo a wokɔto dini no saa ba mu an na di wachi wo amɔ na maneɛ edi a wode ma akɔra no kora wonim me ba cho na medical wo 4 no ono na ema nkwala ni di de to sum yenu no kra me ka se me de na to me maame na oso mpene na be ma na tudi na me se o de panyina to no ne maame o de ne to ne se wada issue ba o de se wan se no strand ni de na maame nti se ka wan me de me maame di na to no nti tu na on ba to aso me ma mienu na ono nso to o mu di o de ba ko to ne elder na o de ba ko to ono ankasa ne nti de to so 5 no ka se me se me mfa no ncho me nti oye na me nyem no nso na e oda ba ko boa me o abu akwa na me se ne me de ne beto no si nti sa akola na me you born na mane me ba just say da ko to de you born na mane oh me ka sere no but last one no o ka say last one na me sere ye oda ba ko man ko nya data na me nyem no wan fi me menyem no antinenta ne me ayi nyina me hospital bill nyina last one ena me ka tell say ye nhwa anyen say ye nto bedi nti ene de ante na nyame anim no kuro ne me koto ne di man ka nkyere no nti ye oda ba ko wa ha ye bunu ni ena me sere no na me ka tell say ni kunu si onyina ho man ka no kura nkyere da no ene de maye de menye ena me ka tell ye oda ne say onyina ho na me nto me banye de no bisa me say na me kunu ama na me so fi onya kwan ma nti ye tu di ni wie ye no na e da no frɛ no bisa na ni nyina one Sunday school teacher na koi Mpacho, there's also 5 and I'm a Sunday school teacher and last one and I'm a Sunday school teacher koi da abrantie na o man da ofion anyem bia ubi bi no no ana Evans me pacho de okusi e friend Evans me bibi also no suspect say uni ni wo bibi ye ofio there be one thing I me pacho wo we dey me pacho me manofo man na o dey ache me why me nene wo bibi ye kora na se ye ntamate waje wonsa waware enti se o se ni issue pa wo te ba ye ene se oba ha you know last week you know Monday makuma wo se woni ni wo bibi ye kora waje nensa ba se ebe ha dwen se wo kunu so asidan na odi ama ne yere ne mma na wo pa obi atra ho se bia wo bi twam a omo nebe wie se uni ni wo bibi ye kra ha adwene se waje ne nsa de makuma se nya sa na ka no odo tie odi kan de me ko ayi o wajo e won kare ema omo bisa na se edie na kire se me ne boy ni wo bibi wa nya evidence bia na omo ka se ya metna se na ye nye den ye nsiesie asem no enti woman na case ni na oba na case ni won nse na ka kire me se menene mi yunu nyina ase asem ba bufuo ba utime separate e ma akoma ye den etoye mu kakra nti se be ya osre boy data na boy litifi ha all right no ma me ka tell me me ntu boy no me edana me ma boy no am sade chin yo se boy no koi nti e na woman ka tell me se ye separate na yenya akoma toye mu a ye nsiesie asem no yo na wo edana ye koka asem na de chin ya de anche wa homa che na sorry na wo ko se ukoye me wa na me maame no mo frɛ me sɛ wabasa wo beje wonsa wahu oba wo ko ware ena me nso me ka kyɛ maame no sɛ ene o mo mfa wonsa nye e ma o ntini nsi ukwan ene waje wonsa no wako ware na de nti o se me de dan ni bi ama han no me wo nkyire mu me mfiti prako pɛ mfa dan ma han eja aware na no 31st year twa me na 5 years me friend phone ma ne mfa da be ma me no wo ma me friend phone ma ne mfa da fence wall de di kan fence wall ba bi dwirigu fan nyina dwirigu ana panyini ne friend no ka say da fence wall no bo se me fa ho so ma me na agi fi na bo so nsi madam that time so na steady kafra na me ho kire me kakra ana me de dan no one room e ma han makuma fence wall odo makuma unim sese aware gu a wo chefa ura so wo chefa so ne me ya adwen me ba chan ti se gudia yankasa oba na nko a ha fa fie no dia wodam na fa wuwi a wode dia aka no ama hai tie me kakra sisi ano papa no oni me ya adwen so no na ade wa betena dan ni mu odo nti ana ba manya adwen paso si
na ne yere ne ma ayede enya dabre se kwan na nkoduru na ba ku si dwoso dia 50-50 champe na papa bebe fie ha yede wall a chemu te se de wona ade mra no be se won sama che aha enti wona chem no yede wall a me ka cho me na me chire mo chire wona wona me de a chem na eye kitchen na ma ya hye mo ha me pa cho se mo betumi abehwa me nsi kwan kitchen na ma ya kitchen no odi kan ye ba ko outside but dan no me de we no ma han na wona bu ya me de ma han na me de ye wona chi no boy ne time so ye man fa dan na ma han bi panyini ni wie school wie ss won carry ante na ne frɛ be me friend wa anfa me de obi life friend ohu ote me voice ano kate no me ntimi nhye nyame ani ma me baba mo asesa ana me de dam pon ye say me kuma dam pon ye say me patro na 5 bedrooms na toilet and bath she ni ye 5 bedrooms me patro why we dey me patro me nchawa no 5 bedrooms on and now na toilet and bath for master's bedroom on ye create aka ho na 6 bedrooms ana me de baako me ba no baako de to so mienu ne de ma han de shape nyini no ekotwi admission fee man call nursing enti admission fee no ene school fees that time eka access 50 cedis na nka 8,000 it's on level or nyame yard mo be ko or level 300 or be ko level 400 enti de to so mienu no nso wi ss no frɛ wo na wo send 8 million man na akra say 8 million to me to the honey and you send your amount back na send 5 million a year 12 million I next be can say 1,002 and I can see so ayi bi me fra won so a won fa and na me de me ka kire ne ba panyini no me ne ba panyini no say on kan kire ni sister eye na ba no mana wo kan ho asem no on kan kire no na yamfa ne dan no nti ha waware onti ha yamfa ne dan no ma han for 2 years na yamfa mo ani nu yaketwa na say 2 years ne so a ne sister no ba ne dan si ho menya dan ne hye mentimi nka say akola na ware me nsem be ma na nka say bisa no bi dia dan si akola na wale no na ne ma me wo but me no ma me ye ni bibia me ne akola na ntete bone ena me de dan ne ma han for 2 years ena me de boa de otosu mi na sisi ono nso awi a omo ayi kran ebi nyam mami won say de city oyima na de me de atwam na o oyima be say 50-50 baby aya kodru bia tieme baby aya kodru bia no empem ho papa no kura bia nya yare a ka e wo se mo chekura dadada na obi age ne de yes antena obi ne man de ye na sade se wo hwe anam se ajapadie bia wo mo ntem no ayo ene makoma ato me yem o kan sa me pele o ka tire de bia mo ware me na majani ntino ajapadie amene no wo no o mame enti o ka tire me se fi amintu a wo na wadwofo no ka tire se enye mra me ti ma me hwe nkla no enti o ntimi ntum o me che na o fa me che na nka onko che kokoo no fa me che fa mame o ko e won si ha biem onto na no monday a obayi ajafo monday no obayi o yire se ono de why ready oh me any problem dia chani say me ne ntse mo ne o kan nyina o ye kontompo me frɛ na onfa me ne wo mo o ye kontompo for dada for onsuro osuru nyankopon we onsuro osuru nyankopon amofra no recognize train mi long bank se sia mi long bank me kwaje na me tua akra ni school fees kuma tie no kaka na yi na me ba che every year bi akra ni chimi e ma bi tua o recognize train ba kunu ba wie obewie a obetwera obewura ss no bitua ho sika akra ho da bia ofrɛ me no ma sandi sika menya sika akra mkwaji sika o bank bo a sit fan na bi to kokoo no mate na me de ama no wi amakomeka oye dada fo ikontompo fa onsuro nyame me yire onsuro nyame nyame suro ni mu se nyame suro no mu a anka evans antimi no ntran nwie na wangu se woto akyi no dado ka kyese wogya aware antena wangu se wawo awie no me hwe hospital ko sisa wuye wo se wo nyim man hwe sintia wo nsuro nyame oba bi do ba opa ya from mame na antena o mame I can't ye wo mkyere no akra we onsuro nyame onsuro nyame ba me ni sai ntimi nkasa sa antena wo de wakasa se wakane de ya mame nkeso menkari me de ni ko wura mu no me say me di ni ko wura mu no wodi akra go me na me akra frɛ me akra so okoya adwuma wo filling station siska akra wonya ye no ana ofrɛ o se da som so ma me nkɔ
and I'm sorry. And the next 7 Friends come out, and I will send them out. We'll send them out. Every year, every year, behind the piano. It's me that Tia ask our crowns are from that. What's your name? You want me to mean Kabi? Sapoma. Mammy, I'm a friendly way your munina must said you. Would you too? Papa, you cry or talk from Wayari over 4 years. So, let me add you. The nine on to Wamati and Shibo Mukiki. Opera was Yano. Opera Wahano. And I make us say, my friend, or call and my friend, and send me beside the Sunday night to say, my friend, Papa, friend, and your telephone. Hey, Sapoma. Papa, Anya shake, tear me. Anya shakra. Ufia, and I'm Ufia. Anna kikri, Wabatia, Manintin, Epra. What that for 4 years? Some friend the telephone so no yana. Dear na was away. O makre to me cause a hui. Equaheno. Went to me and read that. Sabring now say you no responsibility. Beme on to be caught or the form thing. 4 good years. Imagine say 4 years. To me sorry you know now so. Dr. Square declare ukuni. Say enye ye. Nyamia dum ne wanyankwa. Ti se sabe no gyina mu so ba eye wasadia aba hwe ye mu nyina mo responsibility woni me ya adwen antena me pa cho ka 4 years a oboa o mo so wan fra na mana mfa da na oboa me si oboa sala ne mane frɛ no ɛna wunim tama ye ntamu teye no bisa ne sɛ di sɛ no je ne nsa ware 8 months no je ne nsa ware na nka obi a yare da from 8 months with me ware oboa obi a we yare da for no antena kan ko sɛ obi a we yare da for 4 months Sapoma wo de papa na ba papa na tie me wanya ba kwara na nya ewura school mo awie se wo se dan no yenche entumi ma se wo bejo se nkwara mienu no kro ball suspect se omunya ne ma obewura ni DNA sankwara mienu na wo akire no wo so suspect se Sunday school teacher na twi na mo de she nine no na ogidi say ye ne ma o meche fie no fa meche fa onko chekoko fa meche fa na nine no hwe de nine na me hwe me Dabi obewura ni DNA say once wo de ba no ma no say wo na ukuro no oni na hwe me na nya wore mu na mo wo saba no me say bisane say Sapoma nya wore mu na mo wo saba no aware mu ye wo ya bisane say akola no from day one be six afia o ma me no ma ye be fra o ma me abusa nya wo na me hwe wo nyinsai ma wo sa nkura mienu ni na wachi afia o nsoro nyame o ma me ye dansini ne ye ko nya kopon wo so ye dansini me de wo furu be ko ba na kita sa nkura me no nkura fo ne ro mbai abrantie de betra me nche na wo di Evans awo sa nkura mienu no awo me ai se me hwe nyinsai ma wo wo awie na se na wo wo awie a wo wie aka kire me se me kwakupoku nya me no ai nkura ne nya me ma tim ko to nkura ni di abrami no wie ansa no bisa o wie se di gawar ye tie na nkura no aye emima aye mi moja ka bia wo bodo nkura no na to me ho atia afiri se aye wo heda di mawu wo di mawu koko de papa de toma me ba na ya to koko Sapoma enkwara no de once munya no wo ma warrior time mu ma warrior time de bema no wo ho kwan so run DNA cause sabre ni nyina no obo suspect say we twi fam me say me twi fam o ante na me ntwi fam o eno de aye past tense me say them nine on nya past tense on fie fam fie mama yeah marriage can be past tense but man nya past tense there be Sapoma me say unya nkanchira no mo onyi DNA na betre DNA na ba na obi adwen aye no fine me say antena enti bi kwa fo papa to mama na me wo yere ansana me papa to koko ka to boka na papa ye to na fu ka che ne ka boy no ana to na fu fu Sapoma anya over anya aware achi ana sa ma mienu no ba yo aware mu na chiafam me wa aware ase ma chiafam ma wo mienu ne awne yanka ne sa oi ma to me se ma father ti ma wo mienu enti ne awne se oni wana wu ukuru hu sa asam no da ben na nya na o se ti o ti wa okay to be DNA ama the last 2 bonds obey DNA ana me se nkola no wa ha yo
ye wi a afei te wo ase sa pepepe woni koko bia o woni koko bia o me kama wati ase me papa ne to koko afo ma me ana me dim papa ne to ma me oto ba na me ni afo nda ho na kwa kwe ana me di who skala papa bo send ya besifie container me ma won to ni antena won to anfa Evans in school ana won to no Evans in school ma na bi me say Evans oba na ko dua ai kwa ku afia me no ko dua koko bia o oba na papa to afo da mam dada enti koko no man ko dua bi. Oh, yes, my neighbor, but me chefie na the family chef mama. E wiye se dapade ye beto ye beja ho akọ. O kama fo. Me ne wo e wiye to fom ye. E wo kan 15 asase so. Me wiye je chef na me ko dua sa koko. Na wiye to fom ye. Na ye tiasie du krom. Na wiye to fom ye. Na ye dam esumu anajo. E na me ne wo wiye koko ri bia nyame a o ye twedi amponkwa me nyankopon a. Suban na wiye usa. Ya dom nyankopon boss ro ba. Suban na wiye usa. Ti me no ntem asem. Se koko we wo si me wiye bi na ma nwie bia kwaku. Nyame be ti me no ntem asem. Na emom kai hu se wan kaya nsu a obekaya asem. Na emom antena se mo si fie ne bia ma ya du no. Me nya ya majai. Mo me hwena mo nkyena me fa me chefa ma me. Koko o si na nwie bi. Me ni problem. Antena me ni problem. Me wi school sen kam ko sua adwuma kam kita me nsa no adwuma. En kan na bia kam kita ma boyfo. En na ka chem se me koko me ma nwie bia. Me ni asem bia ka kwaku. Afia usuban. Me kai hamle. Ayi tati ni ko ayi. Ya kan se kista. Yes na kam ta ware usuban. Gya to for me ma agrada ha pa mani ko si abem maja tom usuban na man ba se fi se suban e kura wo no e suban boni papa e wudi ho wuti akura kitikiti amene tie na woni akura na da komi kete so me ja ho ko se na kire se me se koko no si ma nua bi yes ma nua bi but e fie ni de eye me yi koko no ma nua bi kwaku ma nua bi yes me jitum but nyame o hata so ye Pentecost order ukita Bible ukita Bible so nyame me say de wo ka bia no me come watch ya say me say o ma me eno papa ya dance for afia ni suban wudi suban fi say suban enkura wunti ana wabra bo ebewie akura kitikiti we ana oyi akura no na wayira akura na ware no me come watch ya say wo uni suban ana me say that time na okote we ni suban kwaku na uni suban Pentecost ana that time na okote we Pentecost ese asori no oja pati ana ni mugwase ti atmakofobia oja asori na mo sapoma oja asori wo ye wo freezer o kura bi no ware o no ojina asori ni ana no wa wo nan ya wo nsia na ne kote we nation bottom David tie na wo bu se wo kunu se sabre na ne kote we chese na ne kote ewu se wonya branchi wonya beto ka chem se wakokora ma sapoma below the belt meje tumo enye yie papa yi wabo ano no so abo ana meboa asem na ba hye wono tie kura sese ne wo ka wadwene wo se meyi meyere ne me ma ba kurom na me matene kura se let me tuma nkan na me dia kodwa me see be me no wo adwen pa sapoma tie asem na ba asem ba nipa na beka nya sekan menya wo fi wo o ma papam enyina wiase nka sa abre na ne be ma we na ne be ma wu sofo nyina papa na ko ka cha me se me yetutu ni enso kwanya me fa so me ni wuja awawe no nyame hata so ye me Bible me kita ye me dance ni so bi kra mi sa me ma me nchire mu nchire ne da enso le sofo nyina wo ya na wo ka chire omo na wo me mai ba wa na wo de nti ankola no nko mo nchen ne nchen na nte na me ka chire ankola no so mo ko wa wo sin ai na mo ha me na ku system no ti fi ho ye na ko fa Evans akwa ketekete we no di no na de ankola no se sa no ma ye basa nti so be ba ho ba ka sansa ne de no mo ma wo nchen ana ankola no ti kumase na wo ma wo fa do 50 cedi no asande ama mo 50 cedi kumase aponten so tode wo ka se be se ketua no be ma ketua na oto wo ma na so nan no me ma ko fa na firi me ma me nchen na wo mra mu se me meti afo sabi mpleja sa me nya bodam ni me nya yale ma me na iso tete me ba na ko fa na 2 years ni ko ya kla no fa school kwa wuni me ya ka tem sa me man from morning me so from wa we fa me so nya spirit na me da se ma fa from mama na ko be na me fa so wo se ntina nkra na so na me bisa ne se me na me no wo ya na se nkra na wo ye na ka tem sa me ko me nua bi kwa ku ujra Pentecost so de o ko we ye di kan pa won kan no kre ba ko ba bone honhom ti wo mu na wiase de wo ye bia wo tu betwi bone enhwinta wo enhwinta ye de wo be ye na so enhwinta da on se de wo ye nyan na otu atwi se wo tu atwi
Okay, sisia no yebera ni DNA nyame adom ochena sapoma yebeye DNA nyame adom ochena ana me se nkla ne de wa habat me mu nya kwan ochena ma na se nya ono ye die o man ne ye o mu DNA sabe nkla ne me nya kwan fo mo ma na nkla wo nya kwa memo papa be fa wo ka o bi ni problem papa ne baba ne mum DNA ne ba nka nkira me se na wunyina ho oh me antena me ni sa problem no kra me se papa no beba be fa nkora na obeye kora mienu no DNA afa ye wiya na DNA aboye nsama sa afia na ne kunu boa antena ai me bi sa se nkora no se no o se DNA kire se nkora no ye ne ma me se DNA betre oyima DNA kire se nkora no ye ne ma nkora wunta aduane ma mu ni won tatade ma mu nche won nya omo hwe se nkora no na tete me se nkora no nya wo ma wo ha wo ne sen ada na yetumi kan san simple se mienu ne nya ne ma bra no ware na nya bra enya ne ma se wa na twiu adata ma wale da gu wo hunhum ho na mani na na mpie zaboma gu wo hunhum na gu wo hunhum ba na mpie ho na mani ana ko tu diri ba ko osa tu diri mienu no tu din na nya na so wo ko bo na mane mega sure na batma so doctor so na nya ono na wo bo na mane se wo ko tu diri doctor so 6 ne de man kan jire no tiri nya wo twifam me twifam nya Evans manu boy no efio Evans manu me twifam antena ti ko na papa ne hwan any de say nya mo asema so obi amfa me ma so oje ne ma afiri mo ukuru na de waba o de me aba say me say mieru ne nya ne ma enti ne ma ye 9 oye huhwini papa me da se kwaku nyame nshira afia me da se nyame nshira me do betna me di free se hwiba no kwaku me da se nyame nshira na me se wo betna be hwe me school me se sa huhwibra nna wo bebo ana me se me da se nyame nshira wo ha wo ne sen tese fie ne ye kan wa tese ye be die once oba wo ukoyi wo yere free hospital be ya hi me wo wa feli ba kitwa last one wa feli second one na wo confirm ye refer ma akwad ba confirm no che e wo kan ni o ma me ye me dance ni me say o ma me ye me dance ni because o ma me be fe o ma me ye me dance ni ti me wo mo wa feli efia sabre no ko anya hwe ono wa meda bi me ono mi anda na ne kwota na yira minim jizo obisa no efia o ma me ye dance what Pentecost asọ dem o matna o ze kwa me ja kwa me kwa asọrọ me ntifi de se ko de asọrọ o ene de chiri me ka asọrọ nyame adom o che still message say ye DNA no ye mfa na anya ne makro ye berra ne say ye wie na senya ne ma obetimi no wa kamera cause no na te na wono na te say awarefo me ba cho me say anya ne ma obetimi no wa kamera cause nkwara ne nyina wa wo ma guni fie untumi ma wo obi ma engu ni fie da am Roberts megumi so saba na kan o me da Roberts megumi fie ho ana ti ya ba ye DNA me chafa me ma no te me chafa za onkoton papa chafam na say onkoton wo papa a chafam so no de me chafa ma ba ma ne kwoti ayira de open fie e de o ma begum yenye ne safia omo papa dia ayi omo papa responsibility so omo shelter ayi omo papa said send wo yire no pampe nursing training hwan se nkora ne nye agye ma ayi omo so papa asede se wo yire no pampe no provide shelter ade mane mano enka se wo chafa no om de omo tim ade no de wajeja no se wo chafa no betrem me friend no because ne mano kra no ma friend omo school ho asamoda me friend no yo any of them kotram papa fio papa fa o mano kotra omo papa fio afia mitio so mitio so mo ba sisi ani ebe se kwaransie ni nyina ya ba ye die na ni nyina bom kwaransie ni nyina eja woni me ya adwen nyame pa kira kwaransie ni nyina yenye tumpo yenye nsie ni nyina
Yewia omo a eye biological children no wafa. De anya omo ano sabe adabi wo bra wo ho aye wajapade bia wonim se wo ma e na wo bo bra ye den e de ma wo ma papa so for bram be die ne na sa ne abade che no so papa wotumu sa papa yi ene ma fa na se na wontumi mahano mo hyew ene kofa sa ne ma nyina ba na opani nso minim se bibi bo wo kokko ayase na wo se mo de akola no betre fie ho no wo agaza kura na wo mani nti na wo mpesa brante no betre fie ho ana wo yire na aka che wo se o mo nyina mo ya Christopher nti wontumi anya sa mesra opani ni nyina ne se wo se wadwen pise wo be ye die ne no ankola ne die opani anyi ba akokora mfirim ye wo mo nyina die ne ka so mo nyina ya wo wo mo nyina ya o ma wo ye adwuma bia ma wo ma wo mre wo ye bibia ma o ma na wo de utiri so na ye enya de bia ya memnemfi na nkoba se nkola no bedobi atan bi ebia no mo nyina ya o ma na wo de wani akozi se mienu a wache na wo ko die ne ye nkola ni nyina wo ye nkola ni nyina na die ne ni proof se nkola ni nyina ya o ma no afa o ma asem bia ni wono mo tie edi nyame di adum ya na pechira se ye ni aba ro fa nkola ne mra na die ni fo no mra no me take samples no emfa nko after DNA no ya beba property sare tie no ano se koya 90/100 aya fans e bi kwa na aye -0 asemi ni e bi kwa na baby aso ni baby e bi so ba se mani nyina so ba mani nyina ya papa ne ma na mo bi adwen aye fine adwen fine ya roma tie enafia sapoma amen ti nyame pechina ukra wo suniti o sapoma kuma sapo ni amane ba sapoma kuma ufi me eja echira baso mani nyina enye kikiri wonim ontokwa kwa ni suban na de yesisi oye patapa otwe sekan omega baba otwe sekan wo so oni menu akuma no otwe sekan nti oye nipa okita akuma patapa da ka cha opa president obona sum o ma me de credit nti bia nti nyira nani eti oye nipa oye patapa nkasa eti de ebo a me se ema me firi ni nche anye sa na suban na ye hwa na atrade eri kwanse wo ye fi na mi wi achi na mrekta na ade nti kura na bia wache nsa aka no na mempe ma de yesa right the chain patapa oye nipa oye patapa roko osisi akasa okofa nkura na ade ono be ye no enya asem papa okay tieja nyame pa kira ye hwe oma ni nyina ni agire ma ye die na ma kwara ni nyina ye nya ba akokora no mitiase yo o ye Kristo ni be ma wasem ka nya di tinye kikiri na oba wo dan ba me dam papa wa tafum papa wesi fie so ntimi kodem ko sia onis na se o ma se sia o sitia no misuro no obetuma pause nkura ba bia na dwena freduru no obetuma pause nkura nyame na dom me ko kwa mfa so nka bi wo fie ho no nyame de kitam me da fom bo so me nwotwe na me da kwa bi ntebo nsore no phone afere hospital doctor ka che so wo betuma wutan bia na ma na metu ahwe ko tena ewuram ho kakra eba fo yhwem kakra ko hospital o sa kakra sa beduma sa kokumi nti eba se ma mi suro se mia mi fie ho no mi suro ho du atata minutes mi du asem kasa masana da mani na no du am chi ankora ne wie ya na mi da mi komba e ko se menen de betena na ahwere me kra de bia se japade me fa komba e bia fi se mi da mabusu afim na mi wu a ene eja ma mo bra wu biase ko sumai ukura no okay ti yem fanse nyame pa otena se waye wadwen se nsia no yenye DNA me de ye beta wachi nsia ne se me de 9 free se hwe ekura ho bai mi ren de ena e ba wu kuruma ti 9 ne de wa wadwen ya mi am ne free me kura so e bi du kuruma na mi na ye ba wo mu han ho na asem ne ti umpensia open mienu pe yenye mienu sa yo umpensia open mienu na sa na kura na se ni pani ho se ho de na ya ne eti fa ko
tina ene mfa ho ko de na me nwene die ne wo ye nkyere se enya wo ma wo ya ma ho boa bi a sikase mu no ma ho de no fom ho de no fa na me se be yare ye nti ma be bia na me ye adwuma kura no firi me nsa kire ya nsa na nam kakra ka ne na nyame adoma afina me yitime agina me nipadua so kakra sikase mu na enye kura yo opani ne nyame pa ekina ti boko ti ebema producer kan ho ne yakofa nkwara no na ya be die ni last born omo say ko be 5 years 5 years almost 4 to 5 years ti umo ka preda se ne wo kan ja o pam me no na me se na me yarda ho nti mo boro mi kwa de mi to de ni kwa ho asem odre ho asem odre mi je ska doctor faji yes ka doctor faji ti se enkwara ko ekusko a me ko apply low bank na eja mo mo bo me bia ibi ekuku na bia season work na yidi wo na me de ye adwuma no na obo so koku yikoko sika ne bi fatua yikoko sika bi fakutua se de bank fo no won ti bi se bank fo no bi kurusu a na ekoko yi bi kurusu koku bank fo no ebi se bi kurusu auditors ba na makwaji lo na me da to koku na shi nti yibi koku na ma yikoko sika ne bi de akoshe hasa na me dada no bi se de se akura no kura panyina ba ko the next thing e se wajin 5100 plus ne dan or high and the chop money sisi am tie isi ya enu kra ma fe na me frɛ bank bani ya ka se me se na da wo ma se de oye me no onye me sa na kura no fa ko school kakra kakra ya inshallah ma ho de ti nyame pechina producer no beko yo me da se apostle papa enu ano na chenya me adoma producer enka no no mo fa nkwala no emra na de ne fo no mra me take samples no na wono so aka se mienu no na ho de betumi a eye sa wo se mienu no be wo mo ha itiano na ditiri bonase na nan ne de ono a wogitum so do mfiri wona bae sabre so no no ba na netifa ko enu ano de oka no yeso ene ne ya adwen hai enti enu ano no yo prama ho te say benkase mu no mame benkase mu ne ento nka ba choboko mene pe me bi ne to de akwasi badu ene ja wo sere me wale ye wa mamre kwa so ye me ho ade ena na nsen enema aye basa wo ye ma asem ama enema aye basa o start di me ne de bronya we ne 1 year etwemu ene time bia me ka che ma me ka che si abotra na wade de saa enti be ma na de makodun pempe so bi o si ni fia o ti mu no o si fie ne ma ne maame won si ama yere ne ma enti mi tu fie na me wobusua be ma na ti me de mani a ma ni nua ba de abena manu me so ne ma me na mo chi memu ne friends adwo abehwe wakuma na twa ne ma fie be ma ne fie tugu ka kwa ho e ma na so ma me kokoshe na ya mpa me ne ma na otugu ka kwa ho no pa basis enwumra be 6 to 8 ene kokofa ne ma ne fie de ko me ma me mo fie enti me pa twa na wie de wo ho no so wezi we me pa twa body ko ano lakeside ena uni ukru wantwi na se ni me ba twa me fa se o status wo di mani wa wade ni mu de 1 year twa wayende na bosumi menya ne hwe bosumi be menya ne hwe de menye ntumu ba se bosumi be wonu watrem fie se ya tra almost be 9 years na no odi wani me ba twa o ne oda o betimi mu na asa on kasa won akọ mani ni ate wo sa na no odi wani tie ma no se na 1 year ni de wadi wani ama unkumafo na abetwe ne ma freedom ho afede aburo so ama be ma ne sa ata akra me se wo kompa ebo kumase wo kwa akọ ko se da nwumire nyina sa nya mpa ebo bia na wo kwase wo twempena kumase abonten so tie ayesa wo so ntumi na waka me ba twa tie wabeda ne tamfo me ka ne sa na ese ne buofo no ho na ese oni ebo so me nso se numu kura no pene mo bi se ezi asem na wo mama kwa homada ono ya aka ne sika nso no ya aka omo akwa homada onya ohwe me ka se ebo so me be enso ni se nwotwe ni ni 1 cedi eda omo makwa homada enso me ton ne menti no me teto ye brama wo ye de hu ne mpra me ba cho me hu ni pa bi a kire me na wo de ona na nkrofo cheche okun mpra omo so ba ne te putuoja otaba na obeda enwumira no pa no okọ na wo hu ni me ba cho obi seal me de wo ba akro no me ne na da keta so ba akro na fe na ma te wo ba ne minim ge no mete ne so wono na frɛ no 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 bi hu ne da wonim no minim ne te ge ni fi kwa no ne ni pe frɛ fu so nyina obeda hu ne fu so wunsem tam no se de si ba ya da ono no nya ne hwe ne na go timi frɛ ne da ota frɛ time ya na frɛ ne tam anwumra ya da e ma me de me tia se ge ni bi san se ya da na frɛ ma cho se o
minim so ne be ma to so minim be ma na jai eti frɛ eti ga na de na ho ma be ma no ɛna okuru se no no pɛ sɛ no amu no ogusu a ɛnam so ama ne nua ma amadi mani a meni ama ya twe gwa bonte na dwanti sasemo enkumafo pa ntumi anko ama gumafo de omo chirimi ya fritete die na wo ye omo chiru fritete me no omo bra na wo mienu ba ko me kwa wo no me ma me wo se hwa kwantom na wo ko ATS me gumafo ko atente me ko twa ko wo ba he omo bra ne bo mama ne mo kuma akwa wo aba eti mo nkwa chia no mo asi wo me be kwa sore me ko tade me kuru se ko chia wo gumafo ne hu so aba me sade wo do ko chia wo mo mu se maba up to now me kuma abie no ankra me no bra ne wo ye omo timi ababo wura me fie abegira kwaro se ma adwa ma ache ma hada eti minim so omo chire me pa na down betwe wo ne ma no na ukuru na amma wo mo sa tumi ne se be ma se wo mpe okra be ma no na wo se wodo eko me ba cho that day ti tumi be na omo ye de nya mo dansafo a minim that day no be ma no ka che me se ti mi di wani se na anko obusu afie nti uni fie unya nti ufie onza won se ne wonom a wo su nko fie na se me wo be na se bo wa wo ye Pramai, wo ye? Me ba cho. Oso unya nti Me ba cho mama me ni dia de beto nka me amenka. Omo e ka na aka wo. Ka me dia me ka bi. Me ni ade. Onfa nche. O ka me dia me ka bi. Ti uti so omo twe ne ma no ko na nukre ni na ma na timi atwe ne ma gwa o ma twe ama me bag bi kura no. Ba mo fa fo ni ntosuma yententem. Ya pampamu na watwe. O ma papa bag ne ko ba. Afudie bi. Ko ba no kura papa ma wo twe antwe. Akem. Oma twe ne ma ni nyina. Twe ne ma wo twe de ombeti mi no ombre no mu jaye. Eti ne oni ma doso. Aka me ma. Wa bobra. Me fie kura me ne ma ko ma me dem. Wa bobra. Me ma me ne ma doso me so me de enko. Adwuma be na ye a wa bobra sa no. Me ko e mama da wo mo de ma me kura. Na wo ye de adwuma na wa bobra sa no. Beti kuma se na me tonton pabo a be ma no ka kire me se me be wa no me be de bag keto bi na ba so me twa ne ma ka ya ko mienu. Na se oba wa ntra se kwa. Se me pebele. Ti wa bobra. Ye choba ka ho. Ye choba ka kraka na be ma na sport ka ho. Ana duane ne ye topa ko ye nkuntia e ma me benya high fever. Serious pa anya sofo bi oje mi a. Ka me na mo ga me nim machiri kwai. Enti be ma ne nya me ofrem bodam. Ni ama amusu timi ka chen wa dwen adwuma bota ma ye fo wa semunya semti. Enso be ma ne nua ba nko ma se ba bie no watena pen. Dubai ya se ya metimi ayira no hunu kwa bi. Yan kwa ye Dubai. Uba yira ni sesi ya. Ya me yira na se o hunu kwa bi. O hunu ba bi ya. Afa not no opai mo me fa mi nko. O ma me mo no mo hye hafo ba bi. Aka che Dubai for. Ka che Dubai for mame. Dubai from mo okrom. Me si Dubai na se ya metimi ayira ba ma ne nua ba na. Onya kwampie bi ewu. Udi ni be free na ba ba yira. Me di ni be free ekrom a oba yira. Obetwa ne ho sa. Doje no obetwa ne ho sa o hu mi bi o. Ko fo yira wase o. Ona ma yira sesi ya. Na bisa waji. Pese mi pie na me fa hen. Oku wale e friend. Me ba cho di abrame no. Me ba cha. Oni ma ko sa. Me ni ma ne de madam fu bi na yesa ma adwenti wo ma ne ma we agu abonten. Ama de acha me nkofo asesa. Eti madam fu bi oba kwa no de free otonton ne ma odwom. Me da na sepa nya me nhira no na pe ka. Ekokofa ne ma de ko me ma me fie. E de ma be. Na ukoye no so ukuru freo. Me ba cho nyama ne da de na omu yigu ya na sister bi wo ye manta mo de look ya. Wo ye ka mo ni o ka kira me se frɛ ukunu no. Nam so ye ntama aye basa be bo so be nso se nwotwini. Be ma ne frɛ me fon so da. Ana me nso me frɛ ne fon so da. Ntimi frɛ. Ti star ma mi yi be ma. Omo chi ne me ni nyina wa frɛ na mo na ma. Na wa hwimu kura akoda ne pena kura wa ama. Eti da de na omo chi ne me to go sister ne je bra ne number frɛ no. Wo frɛ no frɛ so ka kira ma adwa se me so won si abotre. Na me ba me ba nwumre na me se ne nyansa mu bra ne ba ye no e ko de de ma ne be kwa kogu fie sister kwa ka cha na nkura ne ntena honom na mo ntena ko se bra ne be me se da bi ntimi hwe ne ma sa e na me ko me fie bra ne be wan fa ne ma kogu da mama edu anwumre a mo de ne ma ne bra me no na bra ne teburu ayesi ye de eniema oba de ne ma sisu so bag sisu so abedi me wo ti me ma adwe se me teburu ne ko e na me to cross back curtain se papa yi bi no me to ma ko force ampanim ti de me yisi bi curtains ni sia be ma ne fa kogu ne sport o se me de kwa wonya bi ensa ampanim e ma me so me kokoyi hall de se ma to fo no afade a hall nso no so to tere mefa nti da no case ni sia me de be ma ne table no ene sa curtains ne kwa so obu me kwase a wonye na wenye nsum nya mpata de mama
be me so mi mu wo bu mi ye papa wo de twade wo poma me twade aso de hye nyonko be ma wo poma me twade wo de hye me mfe no de hye me yam wo de hye me mfe no de hye me yam wo sa ma sigu akese me no yire me nsam ye nu sei me na bi wo asifie official me na ne first wo obu mi fie kwa de kam de be hye no ne ni petwa hye abodwane be me ya so me nsa na wo kam hye first wo no mu pan no wo ja mo kam hye pan o de me hye wo no be nan me ko hospital me ba doctor report ma hwehwa me hu kam de doctor report be kire so bro me ma ye ko wo me ho pan ye ma me ko hospital da no anwumre na si ye na ma antena so ka me chi na tum na mu se nkwala o nyam bia kra na sori a o ma nkra ni sika e de toduane di na bi jaye Kwesi bedu aba homa no so me ba cho yo die na ohia die me hia na sana mitikumase woni metena ho anti na wo hansa na Dubai no me ba chan na Dubai na chikra yi we ade hye market wa chanfo no omusi bank bi woni e fe na dance wura bank na me save wo pa me adwuma ye kumasi ni wani ate kumasi kro from Shinola afa he adwen kwanta me ba cha yi kro from e se wani choba no aso na ne fe na nim kwan yi Church of Kingdom Life yes ni mani mo kro from enyo o ye cheba me papa wu ye na nkwala nso gu ma me so o ye se wonti mi hwe ntimi o ma me suku ko bo me ma me kwatena sikani bi nche kro from na tete me ama suku ne de nkwala na aka nso no obi awie me nko ama nko suku ni bi e kwatena obi nche ko somon Kwesi bedu aba homa no so me ba cho yo mitie no ben kasa mu he tia na kakrai me ba cho bra bedu ma ha wie na so hu bedu afo bi sa no bedu wanti o ana wafe no ha me ba cho David ene kasa kese me ba cho bra bedu ma ha ono me ba cho se de me se wo na wo support unu ama amo e ma wo mu yi me niema no edigu abonten nje se de me se me na ontwetwe na tenten na onka no hwe se na mitikumase na akodwa ato asra me wale ye enti me sraw ba bia wo fa me free ha kumase da ama me na me ne nkura no kwatenem na esu me ka ho na me fa nye dwetire emfa hwe me ne me ma na nkura wo ma setena mo hwe no wo hwe wo mu dia so nya me fa me de tu obi anim so me ka nje fa nkura ni sika ba week maka wo so timi na wonim se me ba wo yere pa ha nkura no me dwale wo mu anopa be na onum na me do mu di me chi na me do mu bra wo na anu mu hye dem kakra asamba wo beja nkura no he kwa mo mako school enti no ha kuma se da ma me na me betrem na ja men sa wo beju mo kwa nkura me na do mbro fie me na me dwa wo mienu siesie wo mo sisi wo mu school tare na wo na dem na me yase mo papa mo ba go wo mi ye no se ma waje ya susu obebie sana ba mi tu atena kofro ka me ne nkura nya na bewura wo fie o me ne nkura nya bewura fie ona pa ubie pro no kwa fa wo man samba mi pia free sa wo fie ho no mo kra ka gate atomu abafro ka aba ha sei hello eje Kwesi bedu ama oye si jano kwan na arehusem ewo se unua ma atimi awura modem atwe ne niema nyina egu abonten be me na ade mama wonti o de fro no ankasa ne maame se ni dia ba ne ko yi ne niema no a wona yi ne niema onu a de yi niema no wonti o ma na nka me da na chati ni mi de metie unti nkate no metie why o de tie me onu a de yi niema no mama ne se me ne tran ni kokko ana me de ko je bosia ana me ne mienu ne ye dia ba ana ho so ya choba ana ya de kan no ye nda bo so nda san wotwe ana ya de kan no mama me se sika no ye de adwuma ni nyina hye ana ye ni nyina ye to na je ye ni kakra na nse ya ni hu ade kura maria no osode ani buafu di dema tembi di mebuso fotem di mebuso fotem akese anto ho akese pa nya sam ketwa oh ana ja ta ko no ho musa na obeka se nse odi trata sri wo jobre ni ya so ko askwa ani yi ni ba kontanse ana de bre ni nti na date sha so be se tourist antana ke yakọ
ana wade krata de ma committee for bra ni wiye no ma me so kasam before sir da tumi ni ba so ma yakọ no aja sam ke to bo kwa na bo ntene so ho no da dia tumi die giri wonnam sa kasasa basa te da ko no be mo ho no sa no ba ka kire me sir okofa bobo ya akofa de nyema ode okofa bobo ya akofa de nyema ni wiya obehye nsiye ana blood bi no to me friend blood na no blood dey what no sit kan ana okwa no kura man fa anya sem iti bo sa na gba le bi no gba ka je se ko fi no nyema e koso ho me hu na mi ka bae e ba ya tamara we di ma tama no wo ye sa de mani nya na mi suro no iti mi tu ko da ba ko na mi suro iti mi tu ko da ba ko ana so da ba ko akuma sɛme na ne ntam hɔ no wɔde wɔ mafuno tu dem akɔfo dem sɛ dram ne ntaade a sensɛne so me nneɛma wɔ so nyinaa ma me sisa tabo pro no bɛto abɔntene ne wɔde nneɛma no nyinaa bɛgu so no wɔhye no ayɔ mama ma kasa a mɛkate no mama kasa a mɛkate no ɔne metio ana sisa me nneɛma nyinaa bɛgu so no wɔhye no nneɛma no wakyagye a wagye ete sabra no so na ɔno wɔkɔ wɔdwo hɔ akɔgye krata abrɛ mi o enti ba saa no mka saa na tie bi a me nso menkɔ wɔdwo hɔ no bi enti mekɔ hɔ no mo se nneɛma hyia ba mu di a anya kɔ post station ana mekɔ post station agotwa ntɔ sɛ post station hɔ no me se so asɛgye sɛ ɛkɔkɔ sɛ bi da yɛtwerɛ ma no asɛm yɛ bibiaa wieyɛ ana meka sɛ neɛ ɔmbɛba bɛfa no Mamintie. Adwapna na ukose ukunu ne ma. Kukofomu. Mamintie. Kukofomu awode. Mamintie no. 8 million wo madi. Na be ma ne magu o se kukofomu awode. Aye fi wo se ma mi sini. Aye fi esie. Wo se mi sini. Mi so mi timi ne ma fi ntana. Ena jaje be hwese ne ma fi 8 million. Wo de mamintie no. Ne ma no oboy betimi afra me ma me telephone. Mamintie no. Ma won ti awon man kasa ni di wi na wo ma me kasa. Mamintie o. Eja toso toso ai o se kukofuo mu no se no na shwata de pa yedi ma shi sika she pra me mpa de o ye no pa choma mama kama no to openi toso ani atwe ba no asemi wi ya ni be pie no no ti gate ho no awo so ma kan didi mu ne shi sane nyina kan didi mu ho enti posi ni kura ba ko ka sa enti ma no wo se obi awade ne na wo ni no na me se ai wo se ne ko ya na wo ni wo di dati mo no basa ama wo prepare me cake ni na bia ya so bi enti ya do ko so ko mo ko brabu o mo so mo fa mentum ya do ko court enti adwara no che de ko to court na ka bra ba ko di asem no o mo hwa na busuafo ne maame ne papa mo se na asem di si ko no an hwa e be ko bone ana o maame no ene ne papa mo e be pa me chew saa na me fira me busuafo ko bone wan ka se fa me ko je wa anwini ko fi ho wa anwini ko jo light ho wan ka se fa me ko remand usu no sister de crisis no Janet opoku no woni Janet no e kokko sensan akọọtụ se mo di asem ne kokọọtụ mfa me ntum wa anwene nkwara ne mie no ba akokọ nya mfiansia wo ka ase e fa me ko remand onya da sesibe ene Janet no omu na atua wachi a e da sesibe Pentecost e da sesibe me se Pentecost no me ja akomi nko bio sa e da sesibe woni na yire ayi de kene se Janet no wo mu mienu na gina wachi no kwasensa akọọtụ sesibe no da no me ma me kire no kontanse no walete so for wodi bone eti ada sesibe no na yire Janet de kene se no me se Pentecost aso me na esi mu bio omo so boto so Kwesi to aso e yedini oye panyi pa da mi bi wa amuru obi afa nu ntunu na ase ama na ahwewo nipa krochi ni to da ya ndo mami ntie woku na ase mami ntie no yedi why da le timi ko to me ma mi anim se me ko so a adwo mama mami ntie no wo de masel mapata o mami ntie no e da buru nipa tieja to so mami eye se kokot ne mami hu se kobone ana o mu hu se kokot no an se be di bone ana ne papa ne maame mu nyira ko gafua
about the bush now for home, so much some you could use them in the sea. Look around the police station or post for local and say, ah, and so you were my name, gave us a police station to my area, some like of fear. Now, it's a man of my only day. And the young prepared to woman, my local track at the professor, resign, cut, let the beauty so, she's a cover for the Menjasia. This is a point, yes, I can't hand back. Ah, someone says, I can't see it. You really be on time about the trust I can't tell. And I you Minute, she watching. Eja meet you. Your friend, several, I can see, and you know what can I see. Mamma and Pato, the seniors and people are in see home. For more being Eja Cosibedu, only more to be a wakom. Why are tie, ye didn't walk around hospital, but quan so much. Yes, a brown hospital. Bedro, one man frame says, yes, I will buy a chapa. Oh, no more drew to be cancer zebra. Omobuabe, Dabanakoy. Case in the sea, and I'm actually Baba. Miss it, Okoy, I did say. 1 month to mine, maybe about Coco Gia Drew, mamma, 1 month to mine. Because the man of the Washer Shaman, mamma, Nyabotre, Kunipo, come up per se. Nyabotre, Banwado Brabusia. Nyabotre, Nyabotre, Mammy, the General Macha, won't carry you. Plummy, Nyabotre. Jimmy Jet, Eja bedu oba lohu wunim se ontiapo 35 million na me ma mejima no me yale wo de eja bedu nyabotre e won se uhunu se ma me no uware na nye se note yare asesa ne tibia ne sedi obesi adwen aye ne ne mafa ti bibi wo ne wo se wunya ne ho abotre se kana dwen wo ho se ne etika ne me yini se obewura dem no asesa no opaja e de asim adam ne ma de ma hye kokola adam ne ma efom ta amantade akoraye wodia ne ntade wodia atade potopoto trouser potopoto wo de wo sosi no wo se mesini ne ma timi so me suro ne se mesini ne ma ne tawlo kura na oba ne masie aye ne fita me yese wo se mesini ne ma be ba san tawlo no ba mesi ne fita no wafa efra wo patugui sese wo de meba nti woje oduma wutua aka wotua be papa no nko ofo tua waje 10 million eja baduje ne nua ba de kana sese na che 10 million woje e ba sa wodi ene de na o se no a woje sika no ye di bo ye wiye no pa cho na car de an saba ma ya fan sano na babia ni yebi nti na ni sika she le target mi asan pro na chi 42 million ana abia na o ye no so na ye mi fi nti yo mu tu na de aka ko kata nyina o ni ko pay bo 50 million an ka ko waji hon mu a de den mi de sumo no na ya tena 50 million o ma mentie no pramai ni ko pay 50 million so e ko waji hon mu a yo ye ni suro no wa ko ba obi kume nti ka de sumo no ni nyina se boto mu wa dem hon mu o se sa ni nyina ba de bu je ni mu hye no oh nti aba sa eja basa wonim se oyere no ontiapo eja badu ma me da me meji mutum se metiapo bia ni sa bredi nyina na wayare pen ohun afeni ya kun yare no ti se wo ba na se wo yire a ontiapo wayare bebura fe ejinamu saa na wasesa oniema kwa no ahye no a na wo de ni gina court se yenkodi na asem meji sika na dentene wan fa odo no kra ntum kra onu de me ko waju enti omu ka se me so me ko waju honum se ne o ti ahye nyema ndo me ko waju honum nyema be ko mo ti da be nyema hye be mo ji afa no ko post sana ko ya me na hye da se me de ko enti wuji sika no ana ko di o mo te ma ya tira se eja wuji sika no Uje free uyire ho. Sika na 42 million no. Misi wuji sika no. Papa wuti ama ame. Oh, na uje. Na uyire de kabe fi asan kabe ma wo dia o. Oje say. Ete. Wo se woni ni sister na elolo fe ina na to 2 million. Oji we 50 million, oji we 2 million. E na me chiri baba ma no so ma 10 million di ko yi asem no. E di ko fie.
Ti uboka 80 million. Kan wa me ya bone sa no. Waje. O se yen sasika wo bo twa nto de ko to fridge, table top. Wo di bia ko to kettle dey say fio mani. Wo di bia ko to kettle. Mama adia me say ni fio ya awon. Ana me de utimi fa awon sie da mama me sire obi de mantamo. Da no so se do. Ento ma scooter da awon de me de hwe me wa mienu. Ade na wo mienu. Se wo de bo metin boden. Awon wo de sie e de to ne tade o ma me fa nto nkora ni scooter. Nti wa mu mienu. Na me sire awon de me wa mienu. Ene TV no so de o de abofo. Bronya ni mu no akwa akoto flash 32 inches. Eno de ma fa me sanka. Na wo hu say mu no ntia. Me hu se wo tudi kwato ne ba mu o. E kire na boy bia ga sa so. E ma o de TV ni sa ba tu fie. Me di nsamoni na mu se TV no da. Wa hu se nsamoni na wudi ne. TV no e da konwa na se e bet. Me say hu se nsamoni na wudi ne. Man sa dia ne bo de kire so TV ne de ma amo no. Me hu se na da konwa na se. Enso ma amo no ma anya ne hwe. Ayo ne de me se no. Edi o. Eja bedru. Eja bedru. Prama nsemoni. Se miami hu. O ma me fa yo ne to ama wa mu mienu. Mi di nsemoni. Prama. Amate to ane se me sa me kamedia. Eja bedru. Dia na opesa o kaka ho, kama mintie. Eja bedru. Madam. Dia opesa o kaka ho bia mitie o. Ti akodu se sika no waje. Ko shi aye no. Ne ma me ana papa no me nyina hia asofofo nyina hia na nanom nyina timu bia dia no ye ni mehu enti we gwa wade no me ni bibia ye bia o me so me akwasi badu bibia ma me o me ni bibia ye bia o be ha kuma se da ma mo be summe wunim si agwa wale na me na mo de shrapu sika 1 million bla wo o mu sa ba ji o sa de shrapu sika no 1 million ne ma wo mu akwasi badu ba kuma se da ma me o sa ba summe una na ta bibia ko di no ti do ka se ma ta na me na no wo de you know ensani sika bla ba je ka ne ba je bible me wo me suma na so family me suma na so one family o baby sa ka o baby sa bible ka ho akwasi badu enyo wasa akwasi badu tie akwasi badu wawade anya makono sei akwasi badu wawade me kono sei wawade anya makono sei ha kuma sidama me Eja bedu nya botere wa kuma sidama me na summe na ka woni wadamfo kwaku seedu no mon kwankwaje sika 50 million kwaku seedu no tani no no wada ma mienu to na wo jimi woni kwaku seedu no timi kwa balete enfa 50 million shaso emle kwa 50 million no ye di jaba 50 million ya tiasi fie nkuno kwa no bem ye di 50 million jaba akwasi badu ha kuma sidama me na summe na wawade akwa de komitrim adom sensukom eti ha kuma sidama me otom na wade no kwa de na mosudi sagu egu ame so meti ase sagu wona ahwehwe mekum obi akasi mu timi di mani ama na menyam bosomi mienu na atwe miensa esai ni nyina wa mfa konsida me wodi twade ahyehye me mfe esisi mi mu na de hye me yam maboka nwulo na mo so na me sane ye wo so mi tinyu mo cheme hwefam wudi ni be mete se wo enti no ha ti me pata wo nti na 50 million waje 50 million obi antua ene wodi ye buka ta se 50 million de ma hye dia minsu musika woni kapra be jaame ba waje ni sika waje ye tendi sika te se onsu mu se onsu me 300 million non sa ha kuma si fie nka ho 300 million de miami di be ha kuma si fie ne nkura na kwatere ma pepe di Eja bedu ohine wo so dia ma be ma wo yedi wa dwen nya bodam na wo modam aka so ba wale bodam ni o se o modam aka no so ba wa bodam ni uku ti fro bodam o fem bodam ni nua ba abraham enu no ka che so wo bodam wa dwen nya djuma woni na ma enfo asem nyasem enso me metu mi di mi hu ni papa wo nua ba no wo ya we se ono modam da no mi di mi hu ni cha no edro no de kono mame adwa pramai hospital no se men kanche so mo afew ti bra besra wo adana me ko ho no me nua ba ma no kokoje ma me ko ho omo se omo hia wo ankasa adana me ame ko omo wo me pan enya adano asem me se omo se bra they said o mama mbi ti se 1 month na be sa me asifa ho be kire no number you're calling is busy please try again later ti wo de ye ne pani kwesi bedu be kasa na sawaye na gudia
onsumo no mpe baabi ma wo ne nkwara ne ntina na afi ma wo na ntie ohu aho fe kane no bra na wo ye adwuma mmode mo wohu saa te bia na wo so sa komu bi kama ti doctor ni show say enadwo bra fa ho be kire me a di so pepepe why ya ye de etimi tu obi a ya fa yare anwo etimi tu obi anti se ho den na free mu fi wodi de doctor ni church so a wo be free mu that's it ti producer no wanika erade ejabedu ti boabo ho na kosumo yire kama adwa wosre asemba konde mani anye seri osika no obia free crew se wo fra sante wo ye tani ye nyina ye nipa wo ti se oda ho onu so ye nipa aha nti mfa de tribe emfa ne tribe ye nyina ye nipa framan obi ye nkreni obi ye tani obi ye santini obi ye anwonani ye nyina ye ka ho bi ne ye kafu a ye se ye Ghana fo se ye nyina ye asantefo anka enye ye nyina ye nkreni enye ye nyina ye tani enye nti ye framan ye kabo mu a ne ye Ghana fo ne ye ho ayede nti no mfa ne tribe nkasa ono oh enye kasa de mame panyin toto uko 60 years akura ke to na danfo no so na danfo no me cha na danfo no enti ni ko asa master akwala na control o me ko no da ma mienu to no control sa wo de me boawo mete wase boa fa 50 million ko ja oba ya tra si fie kronkra mienu apim minim sika mu kura ka 50 ni kenye sika ma me ka menye so wo ye mode mo fo na me tonton pa boa da bia me be fa ni kumasi weekends bia me fa pa boa ko to ma ne sa mi dwe 3 ya sei ena ma beji 50 million say de minim sika mu na de shakura ke to bi nsamu bia wa tra kurofro bunim sika mu pa unim kan so ne tete mani ate papa unim kan so kwatina kurofro mu kwada be mfie be nso se gwotwe ba ena kwatina wa anyini ho ti wani ate me ba chan unim adwuma ye so me ka se kire be ma na so nko an de bo kuma se ma ofa ne azu nua ma mu na o chai de o cheche ti na o yira mo Dubai ba chan ene medu achiro akoyira mi Dubai ena be wo se na mo say ehi ne pia botre the monica ehi ne pia botre ya be why Dubai hema say my su Dubai hema odu ko jira Dubai a wa betwa ho abusa say ehi ne pia botre Queen of Dubai. Okay. Dubai hima nyamenka ho na onsa yare mame. Okay. And that's it. You. Queen of Dubai no. Go for him. Also no corner. And the corner who say ya. No one the cat, from Uncle for him. Kafra why? Yeah. Oh, you may ante na wie de boko aya mi kunu amene no edi kan wo mienu efa ni dike na saa be ma no ya wo mienu no e ma na awale ne beguye nti awale ne guye no enkwala no starting no me wo ye no akra ne nya 2 years na de ne koma ne be ma ne sister wakra nti na be ma ne de ese be ma ne kodi ono be ma ne ho ena awale ne guye nti awale ne guye achi no se me yesa me kohwe me bana be ma no ompene se me mehwe akola no mitumi kokrom ho aja ka ma so ho se me kwa kohwe akola na mitumi ewura fie ho a be ma ne timi pam me na ma sanzo asan machi na makobo police fo amane e wo kronim timi kobo police fo amane na asemo mo kan se awal eweye awalesem itimi nya abote na me kobo mpemfo amane ampa me kobo panyin bi amane omo fra be man se o ma me hu me ba ne da kopem ebla wono be man wo bewuo na owu nso a me ba no echi ayira ena me san sa me chi a me baaye me ba kuma so me so amha eti me baaye na tina me sa ko bi me nem papa koye no sa the same thing na be man ye den be man kan ye say
ma ye hu akora ne da na me ne papa ye san ye chi a ye san bae nti anti na me bae no eja me te hese ti o ma na obi frɛ me na obo mama ne se ma me Joyce what ya se ma ba na me so sister how ada bi o na den o si wa hu se me ba na na agye ne picture ebo ba bontin na ade na esie akwa na ho ana na me se sister how asem be na wo kan kire me de me nim se me ba no ewo papa ho na eye dan na asem a wo kan kire me enti sister ne kan sa no na o se me frɛ me kuna me musa na mpa me frɛ no me frɛ be ma na o se an akwa na yera na me se ke DK ade a wo waye no no watimi ayera na agye ene ante na ho na me su dam me su papa ena me se won ko kire mba bi a akwa no na wote bebi akwa ne te na me ne mienu nyina no yenko ho enti ante na me kan akwa no be ma no me bo no on pese obe kire mba bi akwa no chese ukuru de wo ex what do back come and impna so mama amakura na yira amakura na ajira enfie mienu ne na chinie antina 2 years antina ebra na asam sa na me meba muja ware na akura na ofi se me pa cho me jai na obe 8 years ba konso wo se ba kono no ofi na no anya 2 years a obe ko 3 years na 2 years muja ware 2 years akura kokodi ne papa ho me pa cho no oni de no oni 2 years oba na wo 2 years enam chese 2 years no hwan ho me pa cho 2 years no be ma ne papa ho be ma ne sister ho wa hwe me pa cho me na me de no ko ma ne sister no se die enti na ya ye operation na ma mo ne ya ye operation na metimi pa enti ti uni maame uni busieni wo de ne ko ma wakuma 2 years yakora mutumi ye ne ma wo kro ha o ya ye operation to mabio ma hu operation obi kwa na na yes sori na nti kakaka wo ba 2 years me de na koma ba ma ne sesa mabio na ba eso so the operation na ye excuse a wo ba eso afi na ba yira wusum wa yira 2 years wo de na koye na operation na wo to wo so say your operation nti na wo de akwara ne ko wo to wo so anti na me pa cho na minim say me se wo to yi ko sana no enti na sade ti na nkrofo mo de nkrofo be toto o mom se munya atutudi no yempe wona ade no tu no nti ye mandatory so hwe oba wo de na tu nti wakwadwuro nti wo hwe oba anti na ya me fe say makuma aye wo fe so na hwe oba na wo hwa na hwe o wasre wane hwe o anya wore wo se wo ba yira wo ba wo mpla na etete wo ba ko so wakuma na etete no anya wore ho anti aya ma wore ho sa why are there bonsem fa what a chance me hwe oba bonsem fa aya o fe so wakuma abetete wo ba na wo te wo ye dai awo ya wo ma ho awo ya wo ma sa ukoyi na wanya bianka radie buamio makuma etumani unya bi nso a akwadwuro nti yempapa tete na wayira no wote ha beka chem sa akora na yira mimi nko hwe no na wai na wompna na ukura ukulumpna ana hwe oba na ba ko so wakuma na hwe no na wai anti na me wa ha ya ada no wa meka nche se ukwaje wo ba bema ne se won fa mount yenka bi ma wase fa hudie keta ma won pla ayira wo ba ukulu mpna ayira wo ba wo bra wo ti kroma ko asini ba anti bema no wo ko wase wo ko hwa kra na no apam won ne ampam sei na wo tabri 2 years ko to ne twene ne sister so a wo ko ampam me pa cho man ko to na twene ne so anti so say ye ofeso obehwe na ma oh se me de ne to ne nti o ka so ba bete no nti me so ma anye ene ye munya di nto mo fa mo nto mo ho a na wanya se ye to bediri na nka ye de kwara de brobo kan ma dwoma wo mo bro ha me de kwara de bro 1000 na wo twi bia de kwara bedu ne de atwa
koko bu se koyima edi ayede atoro si yetu bedin na nka wodo nipa no kotena nipa so nka ne dan ko obekom so ba na hira hwemani mai bonsam fa na yo bata papa bonsam fa bomi enkwai antina me pa chonya me o na emia eya be mana da oso ka ho so a oni mi ja me so ka ho ko fa so ni ujai unim ko fa ejeja ho so man to mo man twene ha ebi a single mother so hwe ne Badru University single mother twice sorter ni tipem ebinum so kunukura huhu ntam accident ji binum kunu anso yankasa anu nti no ye hwe ye ba ye de koto ye kuma so si ye kuma na ntete na ye me first me kuma betete no okura na te hon busa na oba no mimi musa no me pa chawo meje me ba na eje ye fre won chen fi se wona anu na akra na tinaye na akra na yira enti eno nti na me de wa ba ha enti meje me ba woni be ma ni nyina ba bi akra na obi am gofa ma ade mfa na mre me madam pa chawo akra no okunu ne de ne blame wo galamse ase eye konkoma sa konkoma ho na okunu ne ye galamse na ode akra na blame se akola no menya dey menene ntena mene no de didi machi ansa kora na mitu afiri konkoma wa abajo so na be ma no kope me number wo konkoma de akora ne blame wo jo so ha say say no wo ye galamse akola ne 20 akora na menene try 7 years ni me hu hoda mante so wa na so sekura say oba bi be ma bi aye ne seda me akora menene nati besiase ajo so besiase obi anim sa me ba akora ne pia bonten ena wa man so me ye de me ye nyina akra no metwa ni picture na wo see wo dia na nothing ta ho na wo kotwa ahe ena ade aba ha me de ba ante na ha enyina me de ko ayi enkanan atenka enyina me ne wukuno no so wa ni akire bi say ye nko wa ma ho bi na anu ya wade ya ebe ye kine ya we ena wo ba ye ye na wo twem yensa so ba ja akra na tare na me se me fa akra na tare ma je se me hu be ma no na be ma na wode akora na bre me no kora obefa akora no eno ma se wo kwanzima aba no ekopem ne ekwa afe ne fa me hu ne biem ti me ana me bre pa akora no enti me fa akora na ma wo ne se wo se one ne be ma na ba kumase amekom ha ya aba sofo bi wo se ba ja atare ndi age se be ma na ka ho ansa na me de atare na ma ana se me ntwei me se hu ti me wo ho na me nya number se ye hia me ha ana mbae enti oba na de e wa mpasa ukunu de ne brem but wo de ne bra ye 7 years ni me unte se wa ba ba bi se oba wo bi da bi me nya adwuma na ba ye adwuma busa no antina emusa misi busa no yo pese busa no bia busa no also ukunu de ne ba 7 years wan hwehwe oba ne da ti de ho busa no de ohia bia busa free no me pa chawo akra no ode ne bla ne 7 years 7 years enya 7 years ni because akra no antina de ma de antina me pa chawo minim se akra no be ma ne de na bre sister no minim da se de na oyira ye no se sister bi na fra me bo mama ne yes ti oba tan bre be fi ati be ba na me ran fi ni da 7 years simple nim se ode na koma ne na me nim da me nim se akra no be ma ne won konko hwehwe ne se me kwahwe se me ba na da bre me ko ho be ma ne pamo me e ma me ne papa san ko ho ye ko ho ne still ne be ma ne ka na we de wo ka e ma asam ne kwa di ko e wo ye ntia me ba se wo kuta 2 years utumi ko to ne twene ne nua eso anti na mango to na ntwene ne su na de ko man se wonye a enche se wato na twene anti na me to ne ntwene yo na wa ye den oye baby caretaker me pa cho de bi oye oden me pa cho oye mekuma nti oye na se de ne nkan ko for dem ki dem pa wo fefefe anti wo fefefe anti sao anti na anti sao 7 years wakodi mami nchen galamse ase antina be ma na oba be ma ai be ma ne se o ma me makrom ho da e me hwa kra no antina ko a e ma bi kra ye kro no resist o ma
school dem no nam teacher me ni me kunu na anya problem so me da me na teacher wo de me sew oboma breaker ana opon a me pese me hu me ba wo ye bi da me pa cho me ko ho na oso ma me hwa akora no eda o se da obehu me wo ono ne fie ho fie na me ne na si no da obehu me no fa no se ne wo ken kra ye no kre obetimi duadua mu a ka chem se no wakotena ne ba no school kwa no obetimi duadua mu a cho akra no ape telephone kra obetumi ne ba na kasa wo ye bi da me pa cho akra no tema no ne ba wa yira ho akere me pa cho me ho de akere me mom wo se akwara na yira 2 years akwara nipa wa yira che se ye hu ne ho ba bia nanka ote wo nten yo wa kuma wo wa ade wa wo de wa ade akọ school wa pon wa kofa na sa yira yi anya hwekura eso bete mami ede ni patimi yira wonsem za antena akwa ndia me nnetie bu bibi ni mami akwa no me nnetie nti me nnetie no na ba se anopa opie wa ama ba sam ne nso nya mu ne de mfa sam bi akwa no won fie se a wa pie wa ama 13 years obedi me ho 13 years ti die pa na wo ba oni wo fie da bia okọ ba na 13 years opie wo se wa ama na we de meka bi okwa wo ba me nnetie eye bibia na asam bi na ba ye se wo se obi ache ni sika na mbusa ne se hwa ne diska no ma no na osi sister bi wo ye fie na ho na msa de acha mbusa me so na me chepre kwa na anajo to no wadaja me na msa de acha mbusa sister no na sanye ona de ma wa mabu wo na asema amate iti me nso de me pon 12 to 1 ansa na me ma beda enti me ba ya na wo kan asa kire me mada e sore ye na asa akwara no obi ekunu no ko enti me ma wo papa so te ekoye case nyina e ma ya se ya nhwe akwara no ba bia mekọ bia de makọ de meye bia ni ho amenya ye me hu no manyina amaton ti be ma no wo ho afe ne fa na ye hu akwara no ba se obeje akwara no ma enu we receipt na amade ma ame no akọ enzima aba ti me wo ha na be ma ne frɛ me se me nkwa sieye na me nwro me ho na me nto si kire ngu machi ntungu manim na me nkyere se ba bia fie bia akwara na kodim bia no na o ma fa akwara na amade ya o munim bi ke firi o mente be ma ne nka biem mami na wote wona be ma de akwara aba ubusa sa na mami wahi pa twan ti ede na wona oje no me busa ne se akwara no ma ame wani no so kasa bi ba wa no ma ame ntem oje no kasa se fa ne koma ne mami ne mami mu wote ase sa woni wo yere ne na ya kasa fa wo ba no koma ne mami ne nti waje no 7 years oso ye oba wentimi emu sase papa yi mente mami ne nka 7 years o me hwehwa akora echi akwan be me na fa ne na mama me na me friend na me ye oba ene wentimi anhwe so mami echi nya oyira ya asem obedi wo nsam wo ye oba ne bi pempi no mema ne jijim kofo mane de abre ye mpenafo ye de ba ya na musomaje no bam di kan timi nka se me musa sister yida nda me se wo ye mpena wo nya yere wo ye mpena ana mpena no no wo twen oba no wakotam ne ba de na ebrew e wo se wo busa koso wo nya yere wo ye mpena ayere ye different me chese na wo busa ya akora da so te wo nchen wo hu ne maami bia wo ho no eno so de na wo se wo ye mpena me yam prande but be ma na asam na wo kan ya munya isra ne ma na mo ye no mini mpena bia posini age ne ba koma ne mpena min chese nsamfu nko a ba no sabi nyo ne ba na wonu ni nya bi tena ba bi enkwaje be ma ne ba na be ma de ne ba brewa na sa wo ye ba dwendwen ba banyansafo na wonya ti bonko so a aso obeka sa ebi kura akwara he dabi ubewuno bewurawura mo sesesa mesra be ma no de na breme ebi kura na ahia no nso de a wo me ho sansa wo ba tan bi wo ho ana wonu nso watere ti bonko so watere dam
Ebra me no. Me come beda hoyi. Eja wa 13 years. Oni mama, oni dada, oni fie kwan. Oyera say. Mami mu bi say oyera say. Ena opie no ama na opie no ama na opie no ama. Oko 13 years. Mami. Oyera ai say mentiase. Enkura yira me de omoba radio station da. Ye hu akura wa hawayira. We de ye hu ne hom from aba bia. Ah? 3 years. Enkwara ayira ye de omoba radio station e bi tete police station ye hu awofo de ma we de wa yira ye hu no ho ba bia wo Ghana ha nti owai Omo se wo ba bi ho oba ben ma 90 cent na me obi ko ba bi kagu mic ni mai me ko ba bi omo se wo ba bi won so omo nkyere ma ba akoro next time usia ba ma wo ne twempra nye ne ba empla na wo twen oba na wo no mo ya so be oba atin ba bia no osu me yire no ya baifo me yire ti sei na ya be kansa magu yire so da bia yire no binom aya busuafo na wo oba ne na wo be so na yire wo nsam nyina kyerempra no aye den na ayire ampana timi hunu yire phone number no wafre no woka de ya de tan no de gu wo ba ne hu afi enti wo ko twempra ba ma wo de fa wo tibo ankoso ani ko emema papa bebre na wo kuma se ha o na wo mo twetwe mpana no eja wo mo yire mo ho no be wo mo yare da hom be wo mo wieye enwuma no mo ye mpotika na die bi be die wo ye defo so wo sere na anya bibia o asisie ni kwa bone a wo do yire nam so wo yire suguri mu na basere no ane ajwa ne ye pie no ane akua no ane ya no ane na pie koso mele ade onso pa pie bi ai na de ne pie ye no wo so kwa no no tie be ma nya kwa no no tie o anya wo kwa o na enam se ye bone no oba ne sugu ne yam nti wo ka de onu aba bi a wonum nyansa wonu aba bi onna nwene de obaka chansa me ma me me de aguguru be mem nya kwa na etwa be ma de ma wo ajo mama me ne nkyere akora ne wan Pacha akora no mapenesa ni na wo se yesi wo no ho me dia me ko ba bi asa na ye ka kora no ontimi nyira za ho onipa yera opie ba bi ma ye hu no muntimi meto kwakwa nanse story sente kumade ya konore ya koye no wayera mami ye je kwara no u botrinko motrinko ntreme watimi atena ho ama empla yera wo ba 2 years na wo da ko utumi da ante na me da me ntimi na o afi na wo da utumi na ma no ante na so ma me hu akra ne da opembra no be ma no wo wu akra ne ti ajira mbani aba no be ma na enwa oyira ye hu ba bi akra no me pa cho de oyira ye no wo hu se ne mpra ho no me pa cho me hu ye se dwuma no na nanke wo se wo ye no da ko police amane tam wo ba ne free ne mpra ho mpra na metete ba me pa cho na me nim se odi akra na koma ne mpra senyo hu wayira nei a wo hwehwe no sana nka wo se odi anibre eduedue mu hunu ba bi akwara no wo de na kotena eba ye ba o mami kan chiro eba eno akwara ne wan ante na akwara ne de odi ame ne papa nyina epe no nti no be ma ne ko kagu mic ni be ma ne ko zima ese wo kopa akwara ne nti me wo ho no 3 years eno ko nzima o mai mi hu ne biem nti sister yi ne baaye ya ekina ya wo ni na awatwum yensa so obaje akwara na tare na me se jai ansa na akwara ne yira da bio nti aden na sese di o ma so no ya se wo kwa nzima no akwa so akwara na ba akwara untumi nyira o mami nti no nipa ntumi nyira sister isi wone na bakumasi amekum aba sofu bi ho na sofu no so omeje ata anya sofu asemu ye re nipa nti sister ufri tiri ya na se wo ha no kama kotam na ba mi musa sofu ena mi musa wadrora nipa na nante na mo so wayera se ya mpampa se wo nante ya e o si ehunu se wo kopie baabi
na yɛhwɛ akora na sɛ yɛhu no a mo ho bɛkyerɛ mo paa yɛgye no mpra yɛgye no tɛntɛm so maame ante na ese na akora no mapa me to me hu no me nyina ko bisa besi ase ene yere ho na pa akora no na tema dama ja ne ble wo no kese ka wo bisa ntampa na nga wo di akora no ne maame ade ble no wo ba ho me se na minnim da maame pa che wo na minnim da kora se da ma ne de akora no betimi kora akoma ne mpena no da na minnim da fọwọ́bọ̀ ma bẹ́ẹ̀ ma ọba a wúnyẹ ti bọ̀ nkọ́ soọ ẹ̀yà awọ́bọ̀ ma bẹ́ẹ̀ ma o ọ̀yẹ́ àwọ̀sẹ̀ màfọ̀nà mani a mẹ́hwẹ́ no mani nkọ́ na sẹ bẹ́ẹ̀ ma bi a wọ́wọ́ na àwọ̀sẹ̀ nani nkú ne ba ho no awurade nso nani nkú ho da bẹ́ẹ̀ ma bi a wọ́yí ne ba tuntun ni wọ́n didi gya ne ma no awurade bẹ́ẹ̀ didi ẹja o ẹnu ti na mẹ́ẹ̀mẹ́ bi yẹ adwuma yẹ mpirika so nkosi aga enye baifuo bia enye oba na wo ne tie usuba bone no abrabo fia watu masawram na nyankopon so atu asawram enu obuabu asika na no maame ne ye boju ankakra o to si kire ne dokono enso awrade de sika ne begu bag ne mo de begu ama na bosuom enye bibia ti maame mo konzima ko hwe ne sese be ama ne koye so okopa akola no ti me wo ho na ofra me fon so se me nkwasi ye nkwantana aso nkoye amamle ana me koye me ye amamle wa maame di sugar asichire koye di amamle wa maame di asichire ekogu nkwantana aso ese akola no be bia fie bi akora na kodi mo kwa nzima ye se akora no ho enti be bia fie na akora o te adwoso no wadru nzima da bia o wakopa ne wo ho ehwa na okopa akora no ti fie be mu no adwoso enti ehwa no na ye nim fikura wo mu no enti be ma ne so koye o ma abiem tinya ya wada yi kura sister yi ba wo so obaje akora na tare ya ansa na me ka se be ma ne kura mi hu na wo se one na abakumase amekomu a enka me kura mi nim se oni ne kunu na saka bu ma ne ka se one na ba amakum na abakumase amekomu se wa anya no kure me nka bibia ankyerɛ me nka bibia sa ankyerɛ me nka bibia sa ankyerɛ na tare na wo so me nka sa ankyerɛ atare na wo so obaje no me ba ya na me si se wa 3 years ni wa ba ho antina akwa ne yira ya na menyam na mafututo nya daje se konyim o ya wo ba na wakotu mienu atire se nya daje atimento na triyo atimento akwa bia tontori kuma na wo ma no me se wato na akwa bia antimesre me bia tontori wato atwene nya daje sa konyim atimesre mento bia tontori yo wo se wakuma ahwe na ye ofe ti wo nti we so de na koma wakuma me pa cho da bi de no de wo hwe no osu enyansa bia sofo wosu enyansa emebiti sa dia be ma be kan ku wasuma ne se me akwada no anfa na mame a oje na no odena koma ne mame odena koma ne mpra wa kurokitu obi mu adai ni adwa ne kofia no mu dwa ne kodwura mu adai ede na mo pe ede ya kwesi ampon Hello. Good afternoon. Afternoon, Nana. Bana se na odu bana na eje kwama wo mpna. Wo bra ne ma meti ase. Yo medawase. Die tie nie. Me kosia aya oba address ya oti hoyi. E wo abrochire krobo. Ena mene ne hihya awale ne ba so ne yete wo. Ye betana aja ka ma so. Die aja ka ma so ne atena boy abra ka Nyankopon to yenzem. Na me yadwuma won kokko na Nyankopon to me nzem na me ha dan okumase. Ena mbefa wo ne ngwala ni nyina de ko okumase. Ha sto nyina ka ho a na otim yadwuma kama. Na so na otim no ho ba nsem ema ye boka bebi ndi ma sikirikita ni nyina eche. Ena me yesa na tie dia o mangwala no entina konko school. Na me ni mienu ensa mra ajaka ma so no ho de e de ya boye esisia bi ho ye ntwa duane. Ena o sese mesa de nakọ ajaka ma so de a ene onware biem. Me de na mfi se bi a agro bi no odi because ye kokurum no
wayɛ kɛse ayɛ sorosoro kyɛ me a mede ne kɔɛ no koraa nti na ɔmfa me nya hwee biem mekasɛm a na ɔde ato ha ɔsɔlɛ no pa a obi wɔtumi dwale na wɔhyɛ atare ɔsɛ ɔkɔsra ne sewa na wɔkɔ ne sewa no nso wɔ akwatia lai nti no ɔsɔlɛ a na wɔkɔ saa asɛm ne kɔɔ so saa ma mekɔbɔɔ ne papa amanneɛ ɛma ɔpapa kaa sɛ daabi sɛ ne babaa no yɛ saa na ntwa yi nti wɔn ankasa foro kaa kokuma sɛ kɔfaa ne baa agya kaa maa so sɛ ɔmɛtena na wale ase na bɛrima de wokɔ baabi no ahokyerɛ ba a ɛyɛ dan a nyankopɔn bɛsa so atumi apagya ho nti wɔ sɛ neɛ nsanko a wo ne ne nsanko no akokɔ wɔ hɔ yi yɛntɔ wokɔ nini ma no nkɔbɔn wɔ bi kuro so ɔpa ka sɛ nyinaa kyerɛ no ama ɔgye pene ɔgye pene no ante na ani na ɔtwe mmiɛnsa ɛna ɔbaa no saa sesaa ne nneɛma ɛna pɛw ani kuma se ɔkɔɔyɛ no ɔne to aso ntɛntɛm ɛna ne papa saa kɔ ɛfrɛ naa na ɔsaa so ɛba a ne papa wɔ aburokyire kurobɔ ma papa ne too me ngram a meso ne mabusuafoɔ firi akɔ aburokyire kurobɔ hɔ yɛkɔsi nkonnwa ɛkan ɛna ɔm sɛ fine ɔnsan so ɛmmra na wale ase no a papa bi kora te hɔ de yɛmfa to sɛ ɔno so ne ne yere kɔ dungwaw ɛma n'adwuma sɛ ɔbaa ne mmra ɔbaa ne so ɔma ma ɛdan a na ɔmo tim hɔ no wɔde kyɛ ɔbaa no ɛna ɔsaa bɛtena ne kura ase ɛnɛ wabɛbɔ ne bra wɔ hɔ asɛm a fie firi n'ano no sɛ wɔnyɛ ne kunu papa bi kɔware no a ɔnsa nkɔtena kura hɔ na wɔba wale ase na ngwala ani n'akyi nti ne nye me ma ɛna ɔde akwaraa ɔbaa ketewa no anya 2 years kaka na ɔnya 3 years ɔde ne maame na bɛrima no so anya 4 years a ɔkɔ 5 years ɛna ɔto ngwala no nyinaa gyegye mu ɔde guru so na pɛw ɔfo ka kɔɛ na msa frɛ ne papa bɔ na amanneɛ nti ne papa mbo ɛhyɛn sɛ bɛnsi amɛtena wale ase na sɛ kɔfa bɛrima okuma ase hɔ a ɔmmɔ ne gye sɛ ɔyɛ ne bada ɛna papa yi kaa saa sɛ na mbɛ metumi baabi na medi ɔbaa ketewa no hello mede ɔbaa ketewa no ɛkɔɔ me sista hɔ wɔ ngran ɔnam de tu nyina kɔ sɛ sista ase ade ɛkɔ so ni edi misra wagye akwa na hwɛ no ma no wɔte ase na ɔde akora no akwa na kɔtena hɔ anya 11 years onim baabi a ɔwɔ ɛna bɛrima no a ɔte ne nkyɛn hɔ na ɔkɔ sukuu no edumina bi ma ɔba hɔ sɛ ɔbɛfa akora no ɛnam sɛ akora wato ɔno mu tuo sɛ wɔnya wo kunu papa bi di wo mfa akwaraa ani wakyi no deɛ meso me mfa akora no ma wo nnɛ mfa ma ɔtena akora akora no me ma wo wu no enti no me ma ne wu abɛɛmaa no ɛna ɔbɛtena 3 days ma me ne wu abɛɛmaa no ɛna ɔkɔɔyɛ no meyere a me ne te wɔ ha no mehwɛ de ateatea a ɔde me ba bɛɛma ne fam no a na yɛ ahomte ɛna mefrɛ sista yi sɛ wɔwɔ ho na ɔsɛ wɔwɔ ne kurom no a sisi ade wɔtua ba ɛdwo so besia ase nam sɛ a problem sei na wɔndi mesrɛ wo ma me ba no mɛtena wo nkyɛn nkɔ sukuu so wobɛtumi ahwɛ no ama me a na ɔsɛ wɔ mɛhwɛ no ama wo ɛnam de akɔ na kɔtena hɔ 7 years kakra mu ɔnya 8 years ɔba no nsi hɔ dwa because akɔwale nti sia nkwalaa ne deɛ deɛ sɛ no ɔka kyerɛ sɛ ɛna akwaa no kɔtena hɔ deɛ akwaa no kɔtena hɔ no me so mbɛsere kɔ hɔ nkye a meyɛ adwuma nti ɛhɔ na ɔbaa no frɛ m sɛ akwaa no apue ahwehwɛ na wɔmu no na sɛ na adɛn akwaa maka kyerɛ sɛ akwaa mentwa na baa dɛn mentwa na baa na ɔsɛ wɔntwa na baa wo no a ɔsɛ obi akyɛ ne sika na sɛ sika no akuta na ɔnso obi amfa ma no di no ɔnyɛ so adeɛ kyi no bu sakura no sɛ sika no wonya no wɔ he na ɔsɛ sɛ saa no de ma sɛ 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 ka sɛ nyɛ no de ma deɛ obɛtwa no ma na ɔsɛ ma amate na ɔsɛ ne kɔdai na ɔsɛ ɔkɔdaeɛ me ne hɔ bi ɔba no anum asɛm no no ɛnti ɔkɔdaa na ahomakye wasɔre wɔde onim sakura no asɔre wɔ bɛdwale akɔ sukuu afei anim tete yɛ ɔsɔre yɛ a akora ne fi ɔhwɛ ne rɔbɔ odwale mu si hɔ na wɔbu sɛ ne fi wurade na akora wɛ na ɔsɛ a mekora me sɔre yɛ mempra me hu sɛ ɔgyina anim a ɔde ataareɛ baako agu ne kɔn ho sei ɛna ɔsɛ saa na ɔsɛ dada ɔmaa yi afei na yi abɔ ɔmaa yi nan abɔ de bɛɛ twɛn wɔn na ɔmo frɛ me ɔmo fɛ nam sɛ me so me wɔn ngye ebia me dumi medu ne yan de bɔ mɔden na ne information na announcement. wo se wo de wo ba no baako kɔma wo sister ade na wo de baako kɔma wo mpena ade na wo de baako no sɛ wɔto ɔmo nyinaa twene ya mi sɛ dana na ɔmo nyinaa wɔ nkyɛn ti sɛ wo sister mpo na mmoa wo sɛ ɔbaa no to ɔmo atwene a ade no wɔmfa nkora no nyinaa
kɔma wo sister na wo de kɔma wo mpra Me fa chewo. Be ma no me ma no ko hobi. Me ma be ma no ko hobi ko di bronya kora ho. Na me say nana woni wo sister kwata ra ngo no say engraje wo mpe. Be bia meta na ho no wote. Abofra ni choices ao. Eja hwɛ sɛ wabɛyera wɔ mpena nsɛm. Ti abusua kakrakai. Empena na wo sɛ hwɛ oba. Me fa ni say empena na say ba o ho ni ba bia obetumi atena ko school a ebeboa me. Because akoya no na dwene mu do. December so otena kurom. Na otena kurom a wo mpena nkyɛn na wo sɛ okotena. Wote wo yɛ dɛn? Nyanga no say me wo kura ase. Ena me yira na me ne tia. Na wo obi a watena kurase a wa excel a ɛde wa bɛyɛ o mama. Ante na tama na me Kawanu tum. Hello. 2 years 4 years. Na wa penta masa akonyam. Me pa cho me ni ja ya che. Enti tu no kwa de ba wiase wo ye omo den. Me pa cho ani de be man na so ma me hwe nkwala no ante. Me kuru ya wo kasante na. Na de obema wo hwe omo. Ante Besi wonim wakuma no ho ana so wonim ho. Ante na ba wonim ho ana wonim ho. Ba bia me ba no me ba oba no wo no. Awana kate. Ante na so ma no nya din. Hwehwe wade. Hwehwe no wi ana waka kire. Wode nkoma wakuma kwa wonsi woda. Me pa cho be me so ma me nkwohwa me fra kuma no. Wakuma no ho. Me pa cho me fra ante na me pa cho me sra kasa kakra. Ante na me pa cho. Na mo hwehwe mo ba. Me sra ante na ba ma no me fra ne sister na wa kra ne se me be hwe ba bia me baba ne wo. Mama so mama si hoda. Ami anka me mo waba. Ante na se enya me ma metu na ntwe ne so. Wo se wode ne komu a wakuma free se wakuma hwe oba ye o. Me pa cho no ya yo operation agreed ani e de akra ne ye de e ma ni nyana ye de ye na ya adwen baako ani e de be ma no e de e boy kese enso kire ati misraw nipa na ayera no misraw what akora ye hu ne data o ye intelligent man jamoniama basa ati na free be ma no every wo so ati na me pa cho free me free be ati na be ma de wo sibiti ye no What is in the parent? Ante na de ama da wa be wo se wo ba no betim ni sa ba nje we ende woni wo ba bi ate ni nchen no ante na ekoya be ma we fa so a me kasa me ka nyanu ne ayo ya mu a wayira wo ya ka nipa e ba sa na le so no ne na abrate we su ntina ma akra ne ye de akra ne akra na yira Jobane dike meje me ba Baby akwari obia na mama antina oba na so oba no Joba antina oba na no wote ne sister na so ma me gohwe oba ne twa no me papa mu nyina ni me kasa me kwa na mgbawe akra na ba me se da me frost ne sister no me frost ne so sister no se ansa ba ma ni nya mu kwa o ma me man kran o me be ma kwa the force agi akwara afi usem a na enu bra wo so wote ne ba ye bo police amane Mino. Eti ni nyina free be ma. Ni nyina be ma no. Police station be na ko ka kire say oba 2 years 4 years. Wo dey kire me. Wa je akoran say tintin o ma amehwe no. Police station be. Anti eja ka ma so ho. Police station. Eja ka ma so police station and na say if oba fra eja ka ma so a obi abeka me musa obi a o. Me say akora wo mfie mienu, emfie nan. Emre ati na akora ni mfie nan o. Na je efri mencha no ni mfie nan 8 years no ni mfie nan yo na yesa be ma ne je no ko da bia tina awale ni na awale ni guye no atina se mi wo bi kantina medina me yero hu na kan ya kan na ja yero hu na kan e di akora ne bebe fie kan ya nya nipa na wayira no ye nya na chiridie atina me se me tio o so ne papa atina me fuma cho mon kama me anything na me person o se na do atina me kokro ni so ko school mu o mu school mo sa me ko hwe akra no ba me ya mama ko hoda ai ma de wo be ma we ni aja dike akora no ntumi nyira wo bra ye hu ne ntakra ba bia o ne yira no me menti ase anam ba ai mame jawo crocodile tears no utumi da over 7 years
bra one konkodene radio station kwa ye ba ye disɛn wantumi ameka nkyerɛm sɛ wo kunu agye wo ba wote ha agya megye akora no ɔwɔi Antina me frani kwa ba ma yin fa. Adai mesuwa agya DK akato adai ye gye akoda no ɔwɔi akora no wono emna mene wo kuma ka so me o ka kyem se wonya na wale papa bi kondi no DK wo ye kwhini papa wo ye kwhini me se meje me ba DK meje me ba ba bia na eje wo bia fa ne bra fie fa ne be ka men se DK wo ye ba ma kwhini papa suba ba ku ba wo ni bi wo ye ba ma kwhini so wo ye kwhini ya ga ba me na wote no ga wan go fa sister we wo ye kwhini papa won kan no kre won kan no kre sister adina ebra me na sister we te no akwara yira ya antina sister ka tem se no one DK na ete ana ode bode ona ankasa toto bode na ode bra me ewo efensen won na wo kan ye na won kan no kre so sha me mama me sister sha me mama ba dia akwara obi sha na mama dia sha na mama wate nya se me suma me ma ba ko me se akwara ya ma ba ho wo me wo do ani wo me wo ba ho adentina akwara me ho na wa yira me se me ba mama hu meje me ba nya pictures na ba wa nya pictures na ba wa pictures no na aya ya no ba wa me ba pictures aya de na wunya aya wo me se ba pictures etire ya de na akwara pictures me na me ye we sa ba man se wo se me wa pictures wo se wa ba ho me hu hello wo se wa ba ho me hu enti akwa me se sa wa me ne woni asem bia ka wa meje me ba mo ko me ba mra me me se mo ko sha ane ba me se me nim sa wa di ane ba ma ene di ko sha me ba bra me if you say when wa ma kwa na yira me ba sha kwa na utu na kwa ko sie utu ni ko mo hima wo se sa hima na akwa na wo no wo e de ka ma so ba ma Shisha me mama me se sia na maso ante. Ja mama me. Wo wa ba ho. Shisha me mama me. Akoni aba ba bia ye se me nko nyama ko. Wa ba ho da. Anya yi. Sister me ba ho me. Wo me. Adentina ma me hu. So what ya say me so what ya ka say ai me ba kra mla wo. Erutina me ba me ma ho no. Police station we say antina if you say ma sam ko di police station ho no. Antina o musi wada. Ba me ye oja ozi wada. Ba bia na me ko ho. That be at me ko police station ko bisa ni ka cha wo se ko dia asam ne ba ho fra no ma asam ne ba ho fra no ana sa be no omo ya da mo ko sa na menyam na press na ba na so atina ni ba bia ni pa ma bra kra na yira ye police station press ni ka cha wo se sa me ma be ye case dia be ma na dia kra na bram ti ko ye case mi anche be ma na wo so wonye wo ye antisa obua Antina ekwa police station no na menyam ni cha mo ka ya me ma be ma no de e sha akwa no enu ta me dia ba wo ye case ya wo dia enu ta me dia ba o mo ka cha me say me chan ma be ma no sha akwa no me chan ma be ma no sha akwa no antina enu tia era ma sha sa evia me ni na chimie me so me nam baby a me so sha akwa no 3 years ni wo ba ya sa wa me no woni asam jaka sa meje me ba me se meje me ba be ma DK woni me asam me na meje me ba adina asam no de me ba ha be me ba no so e bra asam ne ba so ma mi hu akra na so ma mi hu akra ne da adina e free sa asam ne ba ya na me call ye me ba akra ne 3 years wa yira wo na wa wo no hefa na your case me ba cho se me de na me nim sakra na wa yira eti ba ma ta mo fura me hefa na wo ye case me ba cho me de ma anya case e bi sa na me menyam na pressure na ba na so eti no me koya case o mo ka che me sante na ta me koya case no o mo ka che me say papa no na akwa no le sema papa na yede papa na yira akwa no 3 years adu sha akwa no yedi ma ye why me ma sha akwa no 3 years wako hu sa wo ba no ote ukunu mpna ho ama wo ba yira wantumi anye case bia atina se be ma ne koya case me se wo me ba cha o me dia na anye case bia because be ma no me pa cha atina ai be ma no aguro ewani so ewo say ewo wo eni ewo ye ense kora wo
Sempom plan so ye case me hwese wo kra de wo de ani bresa bre no se na wo hwehwe aboa me ehu akora watena wo to so samfie miensa antina mentra na wo ba mo ani abre antina na menyem antina na meje me ho ba bia na enye wo di mfie miensa na wo yi why are there unyin se na 3 years pa cho da bi se wa kan wanu tum na na me ba ma ya me si ko na me ba ma me o bono se de mesie di ujuma no wo yo bo pass wo ba papa be na de na beja papa me mo no ba me no ya litia wasma ye hia wo ha mo fa me ma na mu wo ne wo mpra ni nyina apara no ntumi nyira da sisi ede na to TV so sakure wo ye tia sefo a onyame nkonkron twene mpiani ehu se ebia ya to na twene na maame bi ana papa bi ada Roma o mafa no ana so onam ya obi mu se ye hunu sadi ave na husu be sua de papa antina ya mi o every be sua de akwara wa ben kunu se na adwene mu do wonim ba ya che obaya ye wo wa ha akwara no ye nyira na obusia chene nsama nko missing ngwala ida obembe onu obewu owu agala na ji ayi na ka wa no to mama mama wetime onyem ye 3 years wa ma ba na ntekura wantumi ameye sa dede ka wa no tum antina sa asem na wa police nsem do mo na ni police wo so koto kwen na no so boy papa na na me so me ti ase e ti ase dina me papa no baba wo so koto kwen na no so boy wan o ba yira 3 years wo so ade so wa ka wa no to mu sa 3 years and na menyam e wi ase na wo pefo ani abia wa hwehwe ne ba na oba pa se kura na wo ka sa na asem no process nsem no wana dia asem no come police what we report here enu ti na me what we report here oba wa ne so say munu no hey right just munu na to just munu na to ka no just munu na to ka no so who say we ira na asa anyem fofra o ba wa asa so de o da wona o di yin say yes o ba ira ye hwehwe no dabi kama wonye mo ba yira ya na menyem wa ba tra video so akasa na menyem na wonye ntidi ai na wonye ma foforo ye we ya na ye na be o de ba hase empa kwala na kira kwai ama wonye dai na wa tso de kira wo yonko so ayu sa so ya mabu ani akwara ni kwadi ni won chopo ni bi ko ho papa ni su mu sese no no so nam sasa be bodam ni no wakaka hanu wakaka wo be so po ni bi ko sabe ma na de ko ma no enyam nam de akra no ma say what are responsibilities inti da bia na mu dwane mo ma da bia na mu dwane mo ma ba ma no me ko ba ma so ma me sha akra wo dia wo ye ka bi be ya no dia wa ya dia pa wo ya ka bi bia na wa ya no dia yiro papa mesro ya ka bi bia me va dia be na jo wo yi wo sa so de bebu me ba hwa ni so ba bia wo te no wate sha kwala kama say mo sha ma kwala wo ya yira papa mesro akwala kama wo ya ya ba ku bi won ho oba koi ukuru fa oba ni aye me operation ai oba yira na menyem pare odin sem yi ni wano sati ne me kan nyina say no kro nyansa wo for so ne ma mame konu tum na ni nyansa to onye mu tidien agina de ni pati me de onye mu ntu oba yira ya me na sia na ana na agina mu hasa oba yira ya hwehwe no yi me ho na no antina me pa choma adan wo na nte ko hwe oba be frato me kusaw wo ba wo ya yira wantumi anye police case police extract wo kurai wono na kuta police extract ade ba na chesa ade ba na chesa na wo ba yira ade ba na chesa kwala de oba yama ye ni abrese ye hia kwara no nipa ntumi nyira nipa chamate die kono ekobone ama me pa sakura be yira 3 years ye hu no adina me ziam dia muzuma ba bia mo dia kwara na fa bia mo fa ne mra wo de wo mpena no krachi antina krachi ye ye wa hey kwarutu krachi ye ye wo yire pa ye ye wa adafia da echiri ye wo fie me ye hunu wani mu ha
baby a wo bia je adwuma wo ye bia na bra ne ehia wo wo just want me catch on papa so matemeba na wo de muso nkan na fia de hu ani mo officer ka baby a wo bia rafa fuma ba so mu ho na ka ba hunu hie papa so meba baby akura no me ma ne hu no na akuma me nua be ma no de wo se ma me ma hu no mu nua me ma ne ya no mo ye hwan ko de nyina ya anda nyina obi adwo ma ma no wo bai ni be ma nyina na nkola ni nyina ya under age obi enu won ma wonim nyansa say ye tede ma obi adai ti yehiawo ahanye din yehiawo nipa ntumi nyira tie me nipa entumi nyira nti wo ne wompona no nyame ya admo afia da mo ba na akora ne kutam ye ji akora na firi mo ho mo ba wa chepa wa twa chire ante na wa twa chire wa twa chire tie je ka ma so wa ye yi oya ne galam se wa twa akora na ante na wa twa chire na meka wa yi na ni kura sa da bia me fra wa je ka ma so ntimi fa akora ne nyimuso meka chire wo mai kura na o tire wo di na wo da akora wei enyimuso enti no aja wadaroma fiada yehiawo yehia bofra no so onipa ntumi nyira wo bra onyira nkopie kuro bi so me ente ne nka 3 years ho na da sorry ese na me ne da sorry na sorry no ko ajaye na ne ni ho na wa mabium akora wo ko school kura wo ba na mfie mi ense ni oba pa akwala re yira ya wo pie ye no ene onam fom aso wo konkra kra ka mfie mi ense ni konko pie nkra ma obi hu no yeah that's it opening to Friday eno oso woni baby akwara ne se na wanka wo no kure umfa wo totoroto o se de kagu mic no kire me baby am pa bi am fa nko baby am pa bi am fa nko se me nim baby akwara na wo unche no ayire o atina ebra akwa ne yira ne ekọ ofie ho no sisters for no almost sister itimi bu banana na no nyina papai sister itimi bu akwa ne sana enu tina ma akwa ne di huwo ka so akwa tusin na oka odi ehu sha akwa ne mu ma akwa ne pie ye no atina me de be man so na me kwa sha akwa no te ba ko fo ansa mesremu atina wawie bema no wawie wabono mana no papa wawie otumi bu me kokoro no so na ye wonyem me pa che o 3 years why na ye chesa wa wo poor innocent boy o suffer won crofon se wo bra ne ma me ate ni nyina fi bema no efri wo so ate ni nyina fi bema ni efri wa ho efri wo so every bakufo efri wo so asam ya enti pointy fingers say ba ma na ye yo wo so eve wo so ye bi ara wo sam ene nkofo se ya bonu man ho pap na ye ja mo ti me fra papa wonu wodi akwa akoma wo bi na efa ni say sister na ono nete no etumi bu akwa na ma obi timi fa fo frawo aka che wo be ma ni say wo ba no de efa say na sister na ye no so wa me fa akwa na obeku akwa na che ya hwana kai wo fi ofo na bi na kai hwana kai ai ne so wonim ne dinti ya be de na Friday dia wo de ya akwa ni ti na ma akwa ni pie ye bura ati na wo se papa ni first kamle no eni ti do de ba ya akwa no akwa na be de akwa na be pie so what you say ti no de ya akwa na ma akwa ni pie ye me kwa wo ma na so ti ya no no wonim ne din ababo ni mini wedding ada na ho no wedding me kan fa e de be case akwa me na 7 years na be bo no obi a me ni mama aye friends e be ma na akwa report na me kwa ho na o me nya na be ma no so sorry kwai onko Friday mommy ense nyina ye je abofra na free mu anti na me pa cho me da se mommy ense nyina ye ntimi mfa akora nko yi o man musu baby entimi masabra
Muni mo forma gudia ne mo niama gudia. Mwanya kwara na ama. Obapa medawasi. Birthday science canon no enie. Jedi no say AUNTIE. Emergency Ghana TV so no for now uwe. Na kakra mekani se enti time bi mo aya no mo ya mo nhihom kakra. Aya no mo ya fumu emu nyo ya. Se no atumi akra 9 months e wo ya fumu. Our rent otumi atoba atwene afi na obaba yehwe na kira kwan. Afei na obaba yehwe na kira kwan. Na obahu no wahe. Na kwan nso ayirans wentumi ankwankoye report bia amfentia abranti. Wahwe wie no be 3 years so 4 years afi na obaba tena TV so awo ka wo su. Ana ematen bi no mu nni abadaye. Ematen bi mo mu nni abadaye. Oba ato national. Yesa aware no hu hia ese oba no. Aware edi emma bekwa kusi ehe. Aware edi emma bekwa kusi ehe. Wa wutu watu nkra no mienu nyina atwene. Afi na oba ba ehwe oba. Shop aba ne ho fe. Shakole ne ho fe. Si wawuo, so oti ase obi nim, nyame nkwa nanim. Onyame nkwa nanim. Koye case na monchi abrante ya wosidabi. Sem menyem. Nyem na wonyem ne tuntumi nante, ugudem. Onyima ugudem. Emebi krampa ya omonyem kra na asabi ebubu omkura gudem kra. Omtumi kikam. Na enya wo. Na enya wo. Moshe, kwan wayira. Amoshe, enkumafo bi nso mo say aware. Nkumafo mo say aware. Na mekuma ni dia nka mempene no. Dabi, ka mempene no. Ekuma, ube mo say aware. Oye kuma no nchese sayaware o. Oye kuma eno nchese sayaware na guawale o. Emra ma ho kwansa. No watumi awura de makoisa. Onyonko ba niema tu agu abonten. Na mo aware no nkobi. Aware mo nkobi. Eyade mo kobi ena obi nso yem sa. Kambo nso no ko wo ye Kambo se no ko we eje. She. Se wa bodam. Wa bodam na ni onua bema ebefa no. Na ni nyina so free mema bi no. Omo na mo ma wo kwae ma mo nua ba bosa brase. Se yado enkumafo ni yesa na ni kunu no ejira ne yiri na chi a. Anka ni nua ma ne ntuma yesa de we bi wo fie ho. Komu ntuma yesa de we wo fie ho. Be me bi on pa ni ri bia o ma wo kwan ma ni nua no ma ba yi ye ni ri aka de wo fie ho. Sa na meme bi esuban tie. Sa na meme bi suban tie. Na amwa mo. Na ya ma ne so ye hwie hu yie. Because the idea when you're the friend conquer your unia. I don't know be the year and Kenya ne de. In time for and conquer your unia. Na ya man and see a quawa right ya dream dear she Simon say a japadie. So called a japadino called 2 yo. So one called 2 only never see you. As far as one know what ban and quandy or so muchem. Also muchemu. Abra okotu ino na be man we si na ade dada o wa na japade dada just one wo ba e ba tu mienu miensa binti no abe gangalia awo se fie no njimbo so awo se be man ko prai no oba ba dwemba wo so kokko hwe ukunu o so kokko hwe ukunu
Ane de bia sora na mo say meme binye efri mebi so suban efri mebi suban na twitwiwe nyina edeba mebi suban na twitwiwe nyina edeba arafo mu yense ya adwen mane memo mu yense ya adwen na we ya say na be ma yem say na we ya oba yem say mema de mpondo so tse ne oba de 247 bo hu bia na oba ne esi TV so be hu bia na me kran yem say ise kra suban fie wo oba no klenta ma be ma na ya omo sesa no enso endie ye ba ye nka ya be trans ne ye ka de endie ye nka ato ba atwen wato ba atwene oba ehwe na kira kwan Befane ko. Ope oba na ka wo ko no. Enti mi bisa o. Untumi fa nkra enkonko ware ana. O ma no untumi fa o nkonko ware. Gise what's na ma bema. Na mi bisa o bema na tete o eba. Bema na tete ba. Ayana etulebo nsi ensembi kra no medwiri ho amenti ase samede ne kwa be ma no onsani ska onhwa akra no nti wugya no ho no na baba wie sei wugya no ho na baba wie usei se be ma ntumi nhwa ba ma wa ohu sisi hu so betumi ahwa oba o enye bibia na mema be yo nya bibia na mema ebeye na se bema ne so oni ho nso obede sabi we free ma ankenye wa na obehwa abofra no nye wa na obehwa akra no so mo ye ten kra na nye wa na obehwa won na mienu pe adofo binu mo ma so wo suban bi mu sese ye jai so atoba ato achiro ukunu so akofa wade na de mi ya ne se breman be ja kwa no be kwa waro ba fro ube hu de yo ba no ebeti abofra na unsunu mu so be fro na ka kyewa na unsunu mu ya wo ya na se ko piesu se wo kra etete wo ba aya na eye yawo aya na eye ya ndi akaka mekanse so ubenyi ye paadia enwu do obeye bizise bi 13 years then wonim boye nenya so do kwa command papa dia fine eno cramp no asam wo ho adofo so wotipia bi mu se swadwe emane memenya esi adwe enfisa kwan wemu cause ebasa na emwaye minim so asesa na ise wakakofa oba no edi na free ukrun chana so ukra bi nchen me so be subscribe na wa like na wa share afi na do comment no so ayede aba we de kire wadwen wo ho kire wadwen e wo ho na fo wi a emme notification bell so se bia be notify na videos bia ma ye bia no so benya bia ayede ahwe media ni ohima blinks aha na mdi ubesi makrawo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow.
which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.